aseda emom momra na ye ne montrase na bibia ye momudin ama amansan hu ne amoye edeboa Sompa na 3.1 enu achi dodo opese what fan club no omra na ye ne trase ne ma no ho akwankyere nyina kama bibia trafidie so ne ya chia na ya chia obi a na ye fe abusafo ebere no so na aso ene ye buronya bosom ye tosonson na dadu no na nwotwe 28 July 2022 obo ade pe na bibia nsia kwasia da ebe wo komi ne de July akogu edwoda santan ne abawura Augustin bosom ye toson nwotwe na ye kranyen na mighty Christmas no afi na ho pampan ba say bosumi ni duru baba no mu a September October November December ba ne dimirika enten sa obanta ade be ye problem ama wa yase to hu susu ne Asem 3.1 yeah we are say bye ena me kwaja krum ibia ya kama me yonko kwa mnyantachi na busu panyine ajam wa bema otwe ni ahwedai wonya 97 years brem na bema me yakoda no me hunu no ameka se tanodumase ahoho ya wo obi man so ye adwuma enkrofo cross so ye adwuma ni amanifo no gufra de biribi no omo behia no mse ombedi board na omo bobo no panyini ya wawu ya mse onya 97 na odago na bemma 10 gram pa na bo no ba no wachi na wo mo otro ball no mani center line wonderful na won sa and the fa ball no on she gloves bia so on some ma ball so ni kwa say anka na enche bia me kokoto no na ensam ha o tunu na ba ko a say daily no ntimi tu ba ko no kan ho me se kai ese we can be che Adam na biara na me koto ma me bi no ye komfo iso nyina na ye kohwe na kom na ma me wo pede ne nai pa kom abaka se machine bi hyeri mu ene no kura pomatentimi no tu na ba ko a nipa oye die obiri bi twem 3.1 ne kwa yina sana ya disua misua ye paara no oye die your time will go away obre ebekọ betwem nti ene nam ha kiri nyina no moma yen kai se baumis ye bere betwem na me gina boku nkwanta na me kosunwan na ka betwem hu private car bi ekọ na nim kakra na gina na e ba reverse Obaya was say, hey, small winning ball ball. Nam say, yeah, especially we see down away footballer. Nyamepa, if you are bra when she to Macan on my net tomato factory, no more team be or more or some brand new training. So we are there before to Macan Hawaii. See you. Quay to Milka, kri. Me share me headless and what the kri na sababi e warana me tiesia na e ha gene kakra baby e wa pa na me tiesia ya na e ha fefum yi pa oba When na brewa was up mama na say was no ya was wrestling no you will also be there
Bibi atwam no na ne ho odene chew by far ene ono crap man say woso no kikiri poso sabia nya ado a empa so katafa abuo no wona na wabu bi pa Sompa 93.1 aso ene ohemu se kom na mo kwara mo ba tina panifo se hunu abrewa a wo sebe onye awie yi da na Minkete si abre yo Miss Wabakon was Maswa can take a make of women na me kuna makwara asan be frame kikiri na kikiri onuane tena hokom Sompa 93.1 o pere obajo me na me ka kire wo I know Madam for golden boy Razak sunwa mountain Abranti bruni pa one de Razak de bruni pa or bobo no the white attaching and sa milka papa pay I was here for I'm here na nipa bra na ekono ebere no na ekono Sompa beto bribi na ye kana sa na you won't believe we say etimi mego wonyini samenti mego how akwada bi be ko odu ankwanta oso ofanti mewu okay manle kasa okay nti say ofami wo gidi se mepro say wo ne de meti ase kakra de se mepro na menti ase na see you wo de ewu hwe okay sa na yakopon ye na adi nyina me say whatever you will do your time will elapse Sompa 93.1 o bebe twem ena me ka kire wo wo me mena duro koto duro we koto he ho ye nya mesre keke sofo ye bo a ne bebe twem omuna samoa bebe twem kikiri ni nyina ba kwa wie besi beduru biribi na ababa obi twem omuna samoa ni so a o hweri se ko se papa la to se kaba bi nkwara de ani ehuru no beche so what ya no bibia ni mu asa bru ne mpane bi na deda mu a woton wodi wono anim se obi ansisto ho so beto ade da mu ne manyina asa nso no watim otimi fra no pa kosi enyumre no atutum no akoda na nkwara duru ani ye frere papa la ta mu huru no o ma bo so hiripa ba kumoja sese hey monchi no chino ko police station papa da ni so ama na no hono ye sepoma ade ya chin so bebi store no timi na kwa ndro papa la to sa ka ba bi Sompa 93.1 o pekasa ko ba bi bedru bi no na baba wa wo jira na so pay twam wadim o hele se ko mo sa ka ba bi de obedie wadi yawi sable be ma panyiru pusu na hey masa na wo ye den okay abusia for 93.1 Asem pa pike be ma ba sa no mra samoa ba asema meken me hu de aha no den sa ne nam litiri hu sam na timi no papa omo me bo de kan akwa wai ya obi a de bere betwam nya wonko a to bere twam kura ma na nya oya saka watene mo penitu ya wa an how ayo akama toka dazi bia na mo nim na kwa na ahwere ji okay Jojo ne me ma de kwa da na nye yew
Se be ma wonyini du ayi kwa na so be wo. Oh yeah, no dear. Na ma ne na. On the Marco pension. So se ka mo no kwa nya pasinya. Na ka dada. To your battle. Anya wasem na ye ka. Ya na ma na se omune wuntie. Ma na se ma de muhunu oba foforo, muhunu oba foforo na se mai. Mu metwa hia me ho na me ka asem kire mo. Mama, ya mu gina manim he. Sika mona ya na hunu se obi ka na se se bi o me. Ya na sika dada na ebi mo ntoma no. Anya legal tender for the payment of every amount. What the third year, Aden ma, ya na mo pesika. The cotton collection. Number 2, ma munti. Aden ba yeda da egudwa so da ba ye mo ba mu di akiri nam fanti Newton ho ko ayi asafo post office ho no ba ye ma ho. Said enti. Aden ba yeda da ngo ya na mo ko pe ba ye. Number 3, mai mo ko fro ka record da si ho a. Aden anu atwe bata. Ka mu si ho atechem. I'm not the Ubia Penemo Mono. As I back with say, we ever go what about when I cross my water about for obey's word. Right. So when your time. Yea, me papa. Also about one you was about my water bottle for obey's word. I said, Billy. Okay. I was there for Mama Yanko and Tantem. And now your foot to some no. Ye book no back on emu asa ye bie another book kama na metra sikum okay asebu manfi ba ha ye da tofia kwa be mase ye wadubu ate odifra no pa ko no kwan ya ye abranti ya no ye mobo na news for baje no sports for be mo an o san be kwan ye ko si se sports for san ba ye na news ba ye na Rocky fella Sompa 93.1 Rocky waware wawale pa Obako. waware ya se achapa. Okay, the Amir said, Rocky fella. Obako. That's all about it. Okay. Rocky, so big Jim Moa could see, say, Tofia Quasan by. No, sports for the by. Sports for only a bumper and Sunday whole day. Almost by. On big Jim Moa Tofia Baji Baton. Tofi woso no a and the news for bedi no biu and teachers yidi pass o and na katacho be ma oyi chidom hene meso mebe bu chidom ahimfie no me ye kwami hene na ha radio so de me na me bo chidom hene me di chidom hene so de obi eni ho yeah na to nketenketi bi na eba okay. Oh, men ka say nyam some kana yeketo na mte say enwa aye supi na eba. Okay. Wo mo presori nyina na mete office kum na medwene ensem bi. Na de beto miti mu ana se boafo na. Na asemwe empanifu akato ho dadadada oboafo enna. Ne awo so moma wa pagya. Ni awoyi ni yemu aboa wo pa no ena na abusuafo muntie masebi na yi de amaboafo aye na no eye nipa boniayefo ungratefulness nipa boniayefo ono ana ama woboafo aye na okenka Timothy nguma etosumienu timiensa ho koronwa am se num ho no o se na edi echi nipa beye boniayefo ungratefulness. Ebisi yedidi Yesu yedidi no. Akwata food no. Afi be ma panyini hwa nkrofui ba ko pene ba wose na enkono aka no where de. Omo nyi anye de Yesu ye no. Bre kakra no a Yesu ma ho fi ye no a.
na ebinom atran kwanta jejeje sika kakra ai omotehwi mu kane no na kokogina obi dokono ne nchena ho a ye man kwakora mani nyina ho fedie kwatari nyina ko ya mame dokono sei nchi nam sei na hye na fumpo mu ha wo wiemene ho nsuo ti wankai bonia ye ni meni ba ko ne se onipa ampene ne owoso se wo ware ba na de obeyam oba de bia na ni nso a oba ne ungrateful sana oba so de se kana mu ye aduane ma ne kunu na ni anso no kofa ababa wo bia wa ye nwuran se ayia na be ma no aye be ma na ungrateful ungratefulness no na abonia na sase wo edi ntrom Nyankopon se enuabe widi ntrom nyina mu ni bi ba kwinku a de momfa monsanka enso ba kono a ore opa ma obi mfa kuku mebutu ha won ka hwe no won ko obi anko bie so e mo kaze kukui mamu mie so pe 3.1 instinct of curiosity kwasi broni nipa ye very very curious e de be ne wo mu anti wo se maye mie so abusanfo onipa boni aye e di Nyankopon Deuteronomy 32 honum verse 6 wo say abrewatia betimi aye faster bia mamia Deuteronomy 32 verse 6 say Bible na be kontem a senso mohim book no ayi mo ayi no mobile phone no nipa bi o ha enta say ye de Bible guru mobile phone so because on kwase asem bi guru mobile phone so no enta say Bible ne sa ansem phone ko di afra and so 32 verse 6 asem wo fabra Mose umeto sunu eti aduasa mi no nensensa so nsia Awurade na mutua no ka sei Awurade Nyankopon na mutua ne ka sei omankwasiafo a woni tiri omankwasiafo mo abobodam munim nyansa eye ono ne wagya oye wo mama sase mama pacho sase mama nshase yo yeah kenkan de free Mose umeto sunu wana se Deuteronomy ti aduasa mi nu na insensa so nsia no o se Awurade na mutua ne ka sei Awurade Nyankopon na mode akatua wei na ema no omankwasiafo a woni tire omagimifo a mo abobodam munim nyansa enye ono ne wagya woye wo ne ono ne wagya ya woye wo ono na o se eno na eye wo na ode wutim ho ono na woye wo na wode wutim ho wode ya wo se wo ho ye hia wo amefa a wo ko ogi no ono na waje wo nkwa se woni madwuma Nyankopon yere woni pada sane ho a ka de aye be manyame asa na wada wo maame ase abusafo se onipa anyi woni pa ye woni a waye de aboa no ho a oboafo be na onipa bi mpeso oboa ni nwa nipa esane a obi ade adi ni dadanti dada sa onipa kwam de onam fom se nyame ma me sakre bi tran so a onya sakre ro se minya moto a na ye fast onya moto no wo se minya ka keto bi de de mo salon ka bi onya salon ka no pe 4x4 4x4 no opetundra sanete obabi ka che ni kru se mi wura se wa mpe da mpom yense bi ensia ma ye ne a dachi wu e be mo bo sa na ma kasa ate dachi wu ebotu be me na odai kura wa kekere bi okoje ebosia de kokoko jarabans si dai boss ye na kama afidu ye ne se o demand ade foforo no se o wa me se me de kokoko ye kosi e ka no adisika ye da o sa are ndi won mo asi abrosa me ye no mkura no ye nto ade ma wo man ne se Mmrantehene obaka chem office ho se dan ne tu okura me ka me to me ye no
wa manani anso de be man na yamano. Some people are grateful. And maybe ya pa obi dum be ma ya da worma na me menya baby di etira to. Ukushi obasa na you are blessed. Hey, Bakacho say, nenti chesa nti wusi da mani pa na ye nidi. Oh, bone ba kwa ye Nyankopon ya pa. Eni buni aye. Be me bi talk ma ne nua kuma. Na sadi wusi ye ka no ko ba na kunkosem no ton sama kwankwa no fa ha no wosne ha. And our friend Banner Ninu commanded to them sequesi. Sompa Winning baby, a minute cat okay, ma was so an antibasaba santi. The so called Maba. Now, what should be at his Kermumiansa? Oh, Fabaco Bow. Fabaco Branham infant to her for maintenance. Nabacos menfantico take can a canoso. I dare say a brandy and a car of Quagman or no mass sign writer, actually, name was a Fasama. Hey, be di ka be si wonum papa e piamont no koya ene gu ani mu fa sama enti wa masem no so bio ni nua kuma no so anka ho hwe bio e wo mu a wokọ ba saa na da bia me kan se otompa bo a won fa che da be di ka dia se da na ahia se ye ka yem fancy kwa so da no da odi betwa kwansiri du aba no eda na hia se sei kikiri ai frokoto ka yakoka kwem injina feeling no Sompa 93.1 ye no ko hunu kromu ja se hene ya na danfo ne nua panyin no se nana wadawroma ile kam di dwa to betu anim na ko bo me brama ne se woni on pabusia ma me ebri bi o ka se ya me ye adwuma na menti bi meto woni afi de on pabusia me koba me chim minu me ba ko ba betu okay papa ni sili ni da plywood bi akaye na Mmrantehene no akwaba wakọ adwuma bo wure fie na papa na atworo de ato ne balanda no animo ho no ba e face the pass mfasa ama odi bidie atworo mfasa ama kese ana atworo ho na ne boss wa ro ka si jase se ne jase ne wada ma ato anse onya kaya kan si jai ono wa hu se enye yi abusuafo obi ayi onipa ye bere ese nanumu ese nanumu nko a de a obehwa obebo mrane obi ebeyi obi aya na ye bere wugu so bua no no akaso obe man ka kana bra ka no ye dia kofitafo ye twitwa na ye spray atro ho ne ade no ehwa sa bere no na o catch on say bukata fa obebu da fa wo da sore wo be sore ko tonsu mo beto na senen saka na semba ho a afi wonimu bio so ye gana ni papa wotintima na na wira friu wotintim wi na wira fiti no obi say so ye gana ni papa di receipt ya da ti bi obaka say wunye wu onya hwe ya die adie memma bi no kura ya nya de eche sei so ni pans ni anso de wanya ene e kase sa onipa no ebuni efo so wa mpene de wo so a oye ungrateful na wona won hunu ne obi ayama wo no eye nipa bonefo pa be dia futue ma wona nipa yi wo mboni aye se emane helpi eda bi wo ho obeye nipa bi papa emfa so ba menya asafo ne to na onipa ye badwemma wona wo kai de obi ayama no so ba eboni aya de be ma be yama no bia be ma eboni aya de oba be yama no bia
Obeni be bu katafaya sori anajo. Hey. And yes ya straight. Kodi daddy. Ha, obabi ni kuruba me no se Mmrantehene me si bizami kuruma me se. Ede na menye man. Ede na menye man. Me si ha che mu pi. Eye me modofo pa Mmrantehene ye bu afarikata che obema. Omo Katacho. Talk to sergeant. Me talk to sergeant. Katacho da se na so e da foforo Nyankopon adome a ene mama wonsemfu a wode adome ye anhwe e de be duma manfo. Dwuma de enya yenko a te se de ye ka no. Na futu se me ya na eboa papa. Katacho na sama wode aba no. Me gidi ye se obi obeka se sa asem wo ohun bi da ana woni mu no. Na oboapa na wonim Bonia ye no ye de bia di obi anya bi na bonia na uguma hodo ebi edi se obi antoma gwe na de obu ha obetimi abo obi ya nipa ni susu se wenti we ketua wi kada jaw sa we de no obi ka bi chewa ya na ya hwe wa afo mema omoto ka se ma omo yire nom meswa baby ni kunu enya yi na ona eso ye ne mana me ye dokono me ma obi ye dokono le command na me say sister on sa ka dokono no sa oli aja unya be moment mi anya dodo bi anti said you nyake to be ma wono no nyake so mo me ka so ba ka so ye dodo e do so kura ma bambu obu ye said you nyake to be ma wono Saka sana bibi e wo asomani ayo enti ka ne kanu ne de nka wo kanu no ayo do nya keto obema na chese ade no ehwama no ya na sante kasa de drum mebi on mi se we defense so ya na wo kata cho so se drum mebi wo asema ye kan se obi ka se omwa ne wo fa ase ana obi ka se wo mwa ne nwa bi a drum mebi e wo ase but ya na yenti sa ni pakrase se wanya sika na unnuanum ne nam ho onfa unnuanum adwuma nkro afa adwuma kata cho ye nim nipa bi a obi store se ye nipa bi na suo numa nka na wo fa asefo anane ma e ma ne bo fom sa nipa na onya ba bi san so wi a ya na wo san akoka bibia chense boa sa nipa so ma se o ma bo fom no kata cha na ne ye na fom na o kan se ya na de mfatu hu bi aba o kobofo oba fie no sabi ni wura je no ba de sefo no oni wura je no ye de mrane de especially asante ya de ye beka mo je no na obi biara odi uboni bi okoye o san bepa wache obi aso o san ba hweniye ahwe second time no kata chaw at kwa odo be fa so no we wie ya no bani fo si huriye sa mo jampa ni trimuda sister bi kan se mo wo isanse me koye program bi ho no say ne wofa na yire de adrugu aduani mani di okoda ji na otwe mensa Sompa 93.1 ya me teacher no oba na sorry for so Bible says amamo ti o nya hwe o ya bompa ye isi se o si 2 years time pepe na ma me say de adrugu ma no eno aduani team so enti ya na sa no ma no ye be sre Trume bi ade bi obi be ye obi ne katache so se sa de kron munya no na nya de obi be me drume bi ahwe na we asem na janipa no nya na ade hwe omo wa bruchiri katache sika ye de nipa e de kwa bruchiri no ya ti modi mi o ha ye mani para kwa ma amane kwa no omo katache onya ye ne ane tra aka ase awade bi wo a omo no katache hwe nipa bi on krome wo hwe nipa bi a sabempe o manya o musika pa na e ye trimodin bi ana mo manya hwe na won sem gu a wo be kata chaw because wo so obi behwe yie no na firi na edai wo sika ye de kwa ye de eboaboa no de enwua kwa abroche nye yize wonim se obi atimi ahwe ne nwua school ama na wie o wie nenne o twa ne mpoa se wa mobra o ye obabu o yo so obesabo ba ye hwe sa sika no de hwe ne nwua no sa sika so ko de tunu ye bibia keyeye obi abefa ni nwia de na dura brochire okoduro no hu se wotega na ni nwia no bra $100 no
okoyo hu sese $100 no tu ni na ba ko mienu a onyama ne bo no ni nwia na obefa ne ko no onye hwe katacho obi di obi ko especially ya ne mama yi obi abefa oba afiri ade na kodu aburukyire ampa obi so afiri abefa oba be ma de na afiri adu aburukyire okodu okonwu oba afoforo no wagya saa oba na si wo oba be ma afoforo wagya ni kru na si wo omono ye beka ho ase katacho anu odin sorry sibini nam kwa mu ba ebi ba hey enti se Yesu Kristo kura no se no pasida ena wo ye ne nipa ye ne hwan ti ye besre ketua bia na nipa bia de be ye no ebi mu twampoa special ye nua no ma ne binom ena hwewafo me no tre de na waya ma me na ye nua bi ka asem bi wo sesebe awon de o ka mama meka ne saa wo se ma ne binom eboto ne ye mienu baako wo ho ayateto ana baako nso ayapam ti papa ye bia wo ye man de o de agudi ya de yateto no ebedu mne bia ye ka asem no me no tre de na waya ma me edu ko fa papa na ubusa sentimeter akoso manya sha ma wa onkai because of ifregu ti ya basra sa na yenwa mama bi so te de na katacha wo kan yampa oba bi adi so de awia abua bema pa ma bema nya ba bi asi enne ya reka ka bi bo oba na katacha abonia ya sem de wo ka se wo kan sa mani pa bi tini suo sa mani pa bi tini suo pa oba bi tini suo bema bi tini suo abonia ya ho ya basra edrume bi ya nkai de yenwa bi ya ma ye na ketwa bi anu a eswa Sompa 93.1. Meraho anwumre na bi wanum asem ama meraho mekai me brother baako a ofai se wotete na woman bi te ekiro na wono so no na oni bi bikona ne kura frame ti no wa baba wa 10 years ti ma ne hwe na 5 years ma akra benya 15 years odini gina yi no na ma me no atimi aka che ne ba ne se kore dem wo ne pie fesumbra e ka che nse wo no wada 93.1. hwa wo hwe akora no ma me ntimi antena se anwene ehunu se papa yi obo me ho kwa teacher ni wa bre me ho me dwane die mentade me bayi kura no 5 good years otimi aboa me ma me ntimi anwene na akora na timatie ni ma me ase owura dem wo bayi na na watena tade na osu adaya o se teacher to mo na teachers me asem so da bia me ka se wo mu he no so asem mo ye ka to so nya de so nana do be ka so ho ntimi nya sa na de ota wo da bi be ka sa wo no nyam wo de 2 seconds na aka afa me ne omo no na nyam afa wo be ka te ho no abiri bra de me kan ha okodem 2 years na after 2 years no ana baba na nkasa ehun de ekọ ne widie mu ne nkwa obre epa no oko ka kire krom wo hene se ne kro nyame anim ni me ma me ne set trap ne to teacher ne se na teacher ne kro onso muda onya mehwe da ye ko wie ye na ye ko wie koto ye ko yi ablante ne free court no o hwege anim se ana osu o se menya obone mo show 5 years wo nyi bibia na mase efiase na makoto 2 years ansa na no kro we na de o ma de fiase me bi ne ho 2 good years nana na jana sorry na jana wa ma nana bonia ye ni omono na me de nim se de na nana o kansa na so omono kan se obi ye onfom so ana se obi ye obone na se ana de ode aduro ko gu ni kura adwan ni mu yi me ye sofo na me yiri de adwane egu ma aduro egu ma adwane na me di ni ma ya na nyame ya di mo fofi na nana me ngwa some say wo bodwaman ni ja no nana who said di par kwa kai kwa me twiska twao sofo nana esra tu traho nana o say enko traho ba bi aduro ni de ayo na mo kire nana ye nkire se asofo no kire sofo de anu na ma asofo bebre ahura si a se o mo twempre o mo yire ti no ayo because the ekoso no on kan kro nkire wo wonu yire ti wa kofa aduro de egu adwan ma si penton kakra amwo hu
wo se won tin ntem kakra na so won tin wo se wo yonko so fo abeka che wo se ana so fo abeka che wo se jenene ne ntena mo se enko separation kata chawo minti asie ne ntia se china biko nipa boni aye na wonwie na so nipa si boni kwa mu a oni sa boni na ho ntore da obehia sofo kronkron wo se ma awurade onka de wa yama no bia na wo ato atwene oni mu kura praise was a hallelujah odi boni na wie asa na oba betena se nipa we ku na echi wo sa akogya ton so na be so yo dai eti nipa boni ya de se de wo si kan start free tete be si Yesu Kristo so na akoye nipa ho moja ana somuro a etali nipa ho ani na eko na eba ese nipa no mu ne nipa no be seresa wodi ma be kituo bi mpie odi papa wo yiri nyina obetuogu akofa boni na ba betwa mpoa ba bidi watem na papa kitikiti intre no na mekase ye papa akoye Kristo eni so ento agofi me da wase kata chewe momende sana abwati abebem no asama odi abai enra ye tie afidie so ye moa ne ye bo amanfo enra papa bi abedi atem wo ha entokwa papa ne ye bekon ye se ka bo na ye ne ye insurance buy home program kata jaw boni aye no o foru so be man sika odi to adwani de ka wa bo no enra ba hwe de papa no papa bon some contract no wade ayo hold your fire why hold your fire abrowetia Kata chobe ma so for walland nana oh mana ayonko God bless you omono again praise the Lord hallelujah onipe kayo adia nyamia ya mawo onipe kayo adia nyamia ya mawo kadio nyamia ya mawo nipe kayo nyamia ya mawo nipe kayo amen amen Marty absorbe mo ni permission na ke say mo dey permission we are sorry imogro home ne ba prekope katacho be ma home ne so ba na aba na we say ya katacho de wo kan ye no boni aye efri tete na omono so kasa no se wa ebi nto wo no katacho na cha se on sheda enye obi a watena nipa dodo mu ache obi a woni nipa dodo esan bia no boni ayesem de ubehu bi ewo wabrabom na yen kan se katacho se de wo si fast ya wo se enye nipa nko de ntia ma me to dwom no eni se Kristo mpo enipa eyi no boni aye katacho se yehwe Lukas empaneti donso ni chemu edunso na akwatafo dubi yade a Kristo sa wo mo yade ma won ho friye enso emu ba akopɛ ene san na chi beda ase nam so ma Kristo ebisa ase nyamo nye du na me ma me ho friye na enkuna wo mo aka ne we ya ba akopɛ na ba beda mo ase kada cho nipa ya ye ma ye ni enso ade ye nka se obi mu ade cho omo ye ungrateful no che say Yesu sawa yade in 2 seconds omu se we kra o se mun ko sofo wa amre ho tuwe mu sofo amre ho ketwe ye wa amre sa kaza kada cho mpa cho me dase na ewi ase me ka se obi dakokula no so obi etimi to aduane ma wudi enwumra na asa no pa na asa ewia onyankopon no Bible ekan ye boafo we no said de ketecho aka no na obi boawo a eya ma no enhu de waye de ama wo ketecho me nka hoahoa sompa hase no mo ametie wada romanti na mete hase no sabia so mi kunu kwabena ye boa ya dodo na friend Mr Ben ono na odi me call media school ya wo hwe me a na me ye adwuma ni nyina mfiti ase ni nyina no ono na wo sponsor me besi ne na so me wura adwuma no ko dru ba bi no kada cho be ma me hia wo no
wo wadaroma ena wama mpunto ka ho bi na mpunto aba mabrabo ma ene mete Sompa ase no mo ameka correct for 3 points enti eno so me fa so yi wa ye minimi nua be ma ofori so sa ya aboaje ofosu ye free baby ansa na yakọ baby de so na beti ho badwam no ne ho ona obi ya ade ma wa mo ani nso na ewiase we ne boafo we no eya na ne ho ona ntina me gine ne wa asem wa ke na me nye ma adwen se ne na me da wo ase enso me gine fi de kese yi so Sompa 93.1 FM, Sompa TV, and Natara 1 Media, nyina baby obi ehwe ye free bia no. Na mene minua be ma o say aboaje ofori so. Ene ono so Deputy Chief Executive Producer of Asem Mpe Nipa. Na yada wase ne aka cho say Nyankopon koso enhira. Na onto nkwanem. Na omo apomuden. Ya da bia said de waye no futabra ba wo no fumu nsuo so amanse nyina so. Wadane esutade a wo de ne de wo tene de fa wo baba wakwaba mu de fa nkwaye ase ema enua ene mpempena de wo asase so nyina enya osomfa so no saa na waye Nyankopon so enhye wanan mu no fomfra adom nkwa adom yeda wo ase pa medema no esi ho e wo na ase ne ho no ketecho na me sa to aso se ewiase wo hoi no enye obia na esi so obenya boafo enti se obi ya ade ma wo emu ne ketewa emu ade bia obi be ya ma wo maybe say at that moment no when share say ni pakro no e bia ne 1 Ghana cedis anase bia ne nsa wo so anase wo so wonsa e de watwa gata kakra na mekai Mose ewo Bible ni mo no na bra no de Israel for koyi wonum free your friend saying enkwasumu ewo Pharaoh Misrim asase so no kedecho edru kwantin fi baby na afi omo bo Mose etiri so adan yanka ohun yanka wanfa wo mo en free Pharaoh sem efi say wa ma wonum aba beka kwantin fi a kese ekom na ewi wonum eto da bi anipa se eniema bi ya etosini kakra bi eniema bi ya ebemu wawe so kakra bi ba wa brabo mu a eya na enipa ema yeru efi ne pa hodo a ya na yenya edi free se nipa kro no ho no ayese ma mi akasa me na no oba besiriwa oba brewa emema akọ homabo no eya na ye fa ne se bia eye wonu ma sede ena ya na omoye enu nti be mama usika biala no oje oba bi wo ho ani kunu abona akohoma no onim sa o ka say thank you darling and I say odon pa cho me da ase onim sa aka obi wo ho a ni kunu amani sika so fa nkoye ne ho ade bi onim se o ka say me da ase onim sa ye na sede but eneme ka ma emma nyina ya o mo temenka ehu se boafo na okunu pa wo nso ne ho ona wo ye boafo ye wo se ye soso wo no so akwanua se bia ye betimi na yetimi so no omo atena akosi ewie ye said de Christ ehwe no me ma me kasa enwa de me di sie ni se woni pa bia wo ho a adiketu bia wo obi be ya ma wo at that moment that particular time no wo fi se abo wa yi wa free bibi mo no men to se ni pakro na se ototo na se a wan hwe ya da che no be kan eja wadwe efi se ketecho ma me hwe ha se no Proverbs 17:13 no ketecho so se de ode bone hye papa na mu no bone mpa ne fie da so obi yo bone na wo yi ni bone aye obi trowu ekohwe nkwa na wo tro no ekohwe wo obi yo papa na wo de bone etua ne ka said ye sing ayi akanka Asem Mpe Nipa asem bi o se wa nya bibia ama wa ase a enyi ni bone aye enti katacho me de manu si ase no me da wase da ba beto ho enti de o wa so no ontie de wo hom ne katacho abrowati a asan wa kan me wo moto kan moto me nu bi si me center table so wachina me de ba kon bebrew piao ebi na eba no asem bi ya na eba no wo say park na me de eba me say sa what do I better say be a park na me da bi nya park yo when why are they piao asem no from a great jump me you say je nwa ba ne na ko oh me body na kan no no na me mana no ave yo me say katacho wo kasa we o se ka mana no sie na ka je nwa ba katacho ne ni paketo na de pan no
sɛ nana mɛma ɔpa no mpakyɛw ɛma ne pa no bi mu eyi masa wote sɛ nana wote sɛ message ya ko pa de to adeɛ so mpo ɛma ne pa no bi mu mesoro me dia me wo womfa pa no bi ansia nana ne munyam kyerɛ wode pa no ba amfie sɛ ni ya yɛ kasa na pia nana mɛma pa no nana yɛ de womma ne pa no biam nana wanti ɔna kɔfa bɛtum sɛ nwene ntoma ne adeade yɛ nwene wonka sɛ nana pia mɛnwene ntoma ɔna sɛ menyɛ sika deɛ mɛyɛ bia me sɛ wonya nano 21st so womfa pa no bi chance because my mother is a chance bisa ko ministries ministers no basic parliamentarians ne bra DC for some pamcho market ya mo cheso they will tell you something. Okay, I was for yanko man so na yanko hwe one now pese obem okay. Hello. Man, yeah. Because of Marjo and the midwifery was saying. Great Marjoa. Yeah. Utu kwa na reas ne wo nyina na wo kle no. Kai. Say ono olidi o. Ono olidi 3 weeks ni. Me read me graph no a. 3 weeks ni Marjoa na elidi. Oh, pia. Mama, I'm ready and I'm going to try on the human. I am my splendid woman. For Henry, your voice, Mama, I'm going to try. So when you can tell me, I am Madonna, I'm a man, and you have to be in a cook and try. And if you don't touch what you're about, I don't really get it. Because I tell any problem, I what is that and Tonton, or be a onion kaye. Ewa brabo no. Wani very for different years. What the most why you need pay papa di pa. Na was na put na baby na papa do money ewa bra eni. And say we are say there is a person for him pa. And tunu ko head dey ewo. So why you be na masia and say di ni pa bonya ye. And you may work ya some. Na youth na ye ba no ya papa se I can't say that you can so be quite told you back to ma woman. I know. And you need bonia da. That's it. Yo. Me that's it. Okay. Oh, for about so hello. Hello. Good evening. Good evening, master. Mmrantehene, did have a cordial? Oko. Make a free, the corner safety. Okay. Almost said more can and family say papaya home. But I never call woman say papaya no, ye count. But to be so also or your papa no a house. What say? And they say, almost who your papa. As the on the cow cry. Why your papa? Can't wait a cassa who chow hono. And they say, come, Siripi. Found wada. Let us say, the dear crana. Just say, this is open hot, the dear cry, this over catcher. Oh, well, money. And not let me say you. Oh, no. Just say, and I'm a dear why you are mauling. On purpose, just say, the dear is all done. The dear is all done. Oh, a banner, and also not quite to say, why your papa, national, if you would do 1 year. Ayo. It's papa, no, a yes, so obey your papa. But the American said me, and you pay now to say, who you be papa, who sent Castellano, a world against them. He said, well, your papa, if you want any pana, why any papa no over show a name? If you are sit down, it will be for front. Oh, but in the place, you say, That's a power. Hello. Or grow for home. Hello. Yeah. Boko. The man of major for and then so that some of my men say on so you are yet. That's it. And then they all get some other. And you know, living one car. Now, yeah, Miss Son and said, the middle of Matty.
Ogulibu, Yame, all prayer ready, and I catch him, you like him, and Kazan and Hombo Chica. You know, one day you will catch and racing in millions. You are once again on that you for the air. So, but you do. Ogulibu, you not tell you that. I could think I will be the year, not the year, and one about the town person. That was hello. What's it? Sompa 93.1. Oh, that's another article. Yo, hello. Hello, good evening. Good evening. If I saw Mmrantehene. Pastor, say you. Yeah. Hello. Mommy in free Hawaii. Network in Anna Anyi. Hello. Hello. Yeah. If I shall continue, can I say Sankore? Yo, Sankore for where? Sankore for where? What are my employee? Some plenty my top me. Some do we spread up the way training. Do we see them do it training? Nankupon Sham near to my son and more at the Boagana mine. Okay. Moderate, papa, moderate tree. Yamin Sham near to my pa mobile. And then I'm bought Unia balance, my bonaba sopa, Fenny on so with the showing Munam, Nankupon Sham, not man costo. Mo. Yo, that was quite say about man. So hello, that was quite say. Yeah, yo. The chairman so funny. Yo. Bunkum ni fan. Yeah. And I said, don't gas mapping a mission. Nyumbi or two said Bunia, yes, or the Kaya. I don't want to make a nas. I've not been a mistake. Uh-huh. Oh. And I said, Bunia, yeah. Oh, we are dear many papa na you Bunia, in fact. Yeah, that's what we will be a China Korea Bonia many papa. So that I'm a the grand better than Papa no. So Bible is a million papa. What I say. And so be a man to be a yet, maybe a mawo. Uba, what then I say, we would ye a future chroma, the omfa, what brought to Yama, no so, or Baba that one, Nadia. Okay. Now I'm more boo. It's not a Damasi, secretary, I'm with my baby, I'm a for quiet. Oh, I'm going to Bye. Yo, me that's it. Oh dear. So my MPB lose war. I heard more. I bet you don't bring me down. Yo, me that's it. I was there for your TV no so and 10 times so. Na more afraid na mobile TV no so no. Me bomma man ye TTT. I said nde ye tu ye hofo. Afutus me de ma ye ho no eye boni aye. Ya bodo tun san so bi your papa kai wate. Kai never wa no fafa. Kai never wa no fafa. Wa no fafa. Efe yi nipa na ye. David Okai o se me de wupa so kura me ye wurade aye. What de wupa so no at a critical moment. O se me ye wurade aye. What dey for wa no keke ka kire wukunu se. Mi wura be me na sante be ma. Oda roma me ne me da wase o. Me ne me da wase. Oh, efe. The abrewati aka ye. Me gidi se wa mfa bibia anka ho. Me kwa na sese masa amano moto baako. Anso na no de kan ye. Latte kasem was a vox populi vox day. Bro for kasem was the voice of the people is the voice of God. And now asante kasem was the acheche na asase so no. Ana de ayaka na asase so no na urade waka. Enti nyame sira wo keke kura no. Enye keke mpo, I shouldn't say keke. Esombo pa. Oye obi papa no was me di nyankopon di wase. Chance wo di gold e da wase. Enti ebusuafo mo ma ye mie nya no. Na yen kan say any pass message de wa ye no. Awurade sira no. It's enough. Obi nka say kotodwan mami
asma wo kan onkoto dwa mfa mai o se na nanom katacho na na munimte o se obu okra na nka ukrukura yi chopon mawa kachacho anka sesa nka o miku me dase bebre ni muka na onim katacho empanifo o munimte nti na se ukrucha wade ese pedwampa otuadua na fada na se o se tetefo no munimte pa o eso satam na ya bosom sam na o manamfo bi o kan STC bus na minim se na bi a wajade dia na o ka kire mi pinse na yire ya wawar no aye na ho ade woni na wo mami no sebe abusuafo woni ri hiem e wo kete so a na yire dana se cause nya manyina na nya ne sa hwe ebi ko ho atwe ai bi ko ho atwe anza no wanya baako ya bore dawro tutu ni be pa sansani ba sansani ba ehu ende Ghana a chaupa ne medase de yedi hunfo Ghana pa oso na yiri hie ye ya na wadana se hwe wa ya de pa de we de wa mama hu no me hu bi da medase me si so yi hwe na se de ye we muntie pa ma no muntie ni ye be ma no da dana se ano so da se agosua na de no ma wa ye mi de wa bum fumpan bum fumpan agosua ai na me ka se mu buye fumpan ya se damase ayo nana majai abrewatia anka mayane kwa abrewatia nyesa o okay so function nam ho sofo mama nya adwuma no I was there for your crow, your customer seba clinic, ewo asokore mampon. Ko hwe wani so ade. Ko hwe ba bia yare sawo. Ko dum adu papa ma ya de so nte. Na briti yare ade na nyira firi ni pedium na je bibidro di sese. Onyankopon hire bibidro so. Yen wo pane ye mfensuo so ye nyi piri han. Na so pane ni nsuo ni nyina edisi di paso se nya be di wura bibidrom. Ha nu nsiri ene nu bna no me ka kire se beye biribia ma obeye nwanwa ene de wodi mfidi aka ho ya fidie ne efiri wa hunu se yade wei ene agege hunu na wo tete wo enti ye ma waduro wei mfidie ni bi recommend abibiduro seje abusia momen kana semense ba kene ko ye dwuma ankasa e wo so koroma mpa bonten so mikro mni ho enti ma ye survey ahodo bi na ma dia atum say yes abibiduro ya ho pa hey ya de na dokoro wache atete wache ahaw wanum nura waje kada ahodo nyina bi wo de kotese cars ni mu nyina guwe ni mesa me kwa ha me firi ha mesre ha mesans ba hazi ansiaga ejano mabao medemene so aba medeme yade complain aba na wo bo hunu say yes semense ba clinic no wo wadoye adoye ya kase te say kidney infection kidney problem ana liver problem bia no mani hunu en temso so ya be ma wotare ana wai woto ana pa ye anajo kasa ya tintin se hunu question sense se obi so be obi sa no o papa koko no akari onkari yawo ya sampra o ma me ko dwa wo bai na yeno ayeno o mo aye ye ayeno ko kamtwani ana se ukobu mu dawuro se huna kwa ba ma todu papa nom ba ma edu stage bi so ye ho aduro me na me ka kire wo ye wo ho aduro ne ja yampia na wo to na nadwo da sumu no ye wo ho aduro me ka kire wo temso na tisikinkei na sasodoku miemu mo anadwo da sumu kai ye kan na sadi abrewati ye kan to da bia na be ma toto papa so kasekara chiminu akaskara ya asiere sei
Again, a drone a friend again, don't miss it. The catcher will say, and my reading future Troto again, Cement Vital Heba Mr. Again, the yes one and ye easy. Kay, fucking real good from me who is a woo bunchi do pa. I was here for Bema beyond to a guy, I can't say a feeling that again, call Cement Heba Clinic. Heba shop no wani mu honom open na ka obenya ba bia to abido ni abrofudro bia pharmacy shop bia wonsa beka agane bi bomodana na kwa sokoro mampon oni wura bank na edi hwani ma sokoro mampon wura bank no woni edi hwani mo take kwa no so edwane nyina ase fie to aso no no ane ho number no 0240 61 60 61 020 6160 0240 6160 61 0240 6160 61 mele ba ku ka ho na yetie de was better na na asem se de mo to me fumati mo se menya nkumam akokra mafia series no series ni yesini ntie bi anti say movie ten no na ye wayo si one ventures one tarawa media kabum akofa akokora mafia sini naba series no abujafo obeseri atiato besraw ehwe akokora mafia series no bra wudidi ebetramo sedie wom adisua wom nkomode wom nyansa sua wom papa wayo si wom akabeneza wom kwakumanu wom na comfort colleague comfort colleague they watch the screen no so ha bedi dasu wom bedi deni na kwakumanu yo bedi deno no abusafo amanfo ni agye ho memenda bia nwume no wotwe ne fa kosi no nko 30 minutes pepe ukuada ne aya pi no mienu ne fa awia kosi no mensa pepe kezai 21st clinic sciatica uranom ha otia sciatica mari two free nipam at once abe herbal clinic second says doctor no eduro bia ni bie ena ode ye adwuma ten madam abe Dr. Sagro, Dr. Magic, no, Extra Comfort Limited, Obeda form, Midima for Herbal Center, Dr. Tam Dasu, Dr. Dr. Dujemfi, the great Dujemfi Bema, okay, Jagum papa. Okoha ubenya wa yale sa kukire eja kwasi amwana kan okay mama yentie obayi asem mame ya mwakwaba azai eba chomi huyo ohoye bacha yo wadaruma bibinti yebokuku mpatra idi segono mame asembe na tete wo hawo ma hudwa wo udi kridi aba Sompa 93.1 eye Asem Mpe Nipa media so kejagum yanko bacha mi damase se mama makwanya asem nkasa bacha 2015 ena mi hu be mebi but wan fa pe asema antu manim na so oni mi didi nkomo frame me phone so etise ni ade nti December ya na oka che mi say mame nware o Sompa 3.1 mame nware o ena mi say ade wunire no so de bi na wa o 3 na ne mani nyina wa abrochire na wone ne yire no agyan enti obeware me na me say okay ene fa me kwachia wo family na wo free hin we de na me sure wani de kataka kana so free menhia ne nwa ne otumfo
ena because sa na fa mi ko fie na fa mi ko chia na ode me ko amakum wo hene bi wo ho na ode me ko chia na o se ne wo fa o ne di ni maame achi wo hene ne so gitu mu sai me wo fa ase no ena o sa de me ko Sompa 3.1 we refi kroni de me kaya meka ena o sa de me ekọ ko chia man bi o se ne papa nwia enti no ne family no de macha na ne maame de ewu ti dodi ne maame ade enso wo breman enti wo de me bekọ ho enti mo wana maame ne frɛ me se memra na won hwɛ me enti me wan mi hu no nso so no na acho na adwuma me de besie kakra yo o ka che me se adwuma no enye na adwuma na ne bre adwuma na ne pharmacy o pharmacy wo tachiman na ne bra ne so won hwɛ wo ma no ko bebi ena ono so de me chi a maame ne se wo ne di ne maame ade na ne maame ye ohima no otumfo ena ase na m so okay mate na me so me di ne kofi the same thing na mabusua bisa no o kan enti 5 months ni ena aware ne baaso no ewie na baaso wo fa hene pacho bibinti mi de besie kakra ayo enti ya aware no mu no ensem bebrebe sisi mi evidence bebre ewo ho ema me ka che ni se onye no kwafo nti me nware ema ne nanfofo mienu e ka che mi se oslemi a de asie ne bi nsi biem se wo hu se wo ware mi wie ne se mi hu ne kura bi ewo mu a me wo ho kwan se me gyan no na adamfo no bisa ne se enti wo se wo ma miensa wo se enye ne kura ye rerema hu wo se enye ne kura na efie na wasi ne wo se o fie ni de ne kura ye ware wie ya ye kwotena efie no na adamfo no bisa ne na pharmacy no so wo se o pharmacy no so de ne kura ma odome ne hu bo ne hu dua nya agro ena mo ka se okay ene ti ase me wan so na aware no mu no odi ka maame 30 ena mde ko to ne ma ni bi anso ena odi 20 ka ho anso ena odi 10 ka ho anso no sa de 20 ba ena o ka che me se o ma me no bi ka sa na ni na ayese na aye 80 million yo enti me so me ka che ne se me mpe ade ne kese o me enye ne kakra bi no se da bi o fra himfie ayen fofo beba oye nipa kese oye nipa titire ene ye baabi oye adwuma obi afre ne nana enti amanfo beba nti wonti mi nye aware tra na o ma me no obi kasae ene nipa ne se oh ne 10,000 won ho enti me de se menye ska bi wo ho a me fa so na 2 weeks time enti me wan so me nwa odi machi na okọ school no ma me 5,000 se menje na me fa nto no ho na me ya adum no wie school a me fa bi nso no so no ntu kwan enti ma me ka che ne se ska na da ho no enye me dia ba me so me wo 80 da ho ne sa ko 130 wo bi da ho nti me de be kan ho nti Nyankopon ya adum ne se ska ne ba no de ma me nti mo no ko fa fake check ba 10,000 eno si yenko ni yenko yi ti me gi ska no si da bi time ni nyanso e be so 2 weeks time ti menye de me ma ne fa check ne to once na de mi ko yi se ska no ti mi ko yi se ska no anso ena me sa ko gi loan 8,000 e kan ho ba loan ni de sisi a week bia otwia ye je no 1 year week bia otwia wa 2.2 ba me di kan twia mu 2 months ansa na obe start e de atwia enti we mu nyina na si ewie ni misika akodi mu de misika tene na pe ekodi mu ye 180 million ba me check ya ebro by physical me sa so mu 5 million ne 2 million ne 3 million ne ade de eno mu de minti min check enti ma me pato we de no sika ububu na kwani mu pa o be ma no fa de ode bae ene wo fa de ode bae no me calculate ya ko 300 million nana odaroma 300 million kura blo because our no was one kese pan kasa was one kese pan yo was one kese
because made for nko na omo ye makomako 13 omo nyina ntare omo bibia yenya ne toye so ono de woye wo hene nti won pese ye be ya de ne ketu mi ka tene se me penisa me ofa kra ka kire ne se wono on penisa yenye ne ketu bi ne yan sorry wo se wono de aka so be ye ne de obeye ene yeti ase nti ne 3 days enka stroke ye nya no na me se okay ne ma me frɛ ofa ena me frɛ ofa ne se me de minim no na me obesle me oh good god me wine so ka che me se fie a wotimu no eye ne maame fie ne maame na asi fie no e de ama no na maame na wu wo se me de obesle me na me se na asam na wo kan me ntia sinti meba ho eti me worry me say 3 days time na worry ni guye ba na me ntimi nka nkyere wo bia awade a wo kan ho asemi epa chan 3 days time ne sigu say star be ne diguye acho mi hu na ne kan sa de no eti mi sunsun so ma mi tu anamon ene wono ane ne nafofo ko se ye koda na se wa beta ne wo fa ase na chi ama na worry ye kwen na ne say yitu mo ne nafofo nanim se onu de wonim ne ba bia na ye ahaya adwuma sem ya na odi hu no na se hey me ko ma me no won so ma me no so se me de me ton me pe o na me de me nim no ma me ton pe e no besle me ma me ko to lazy 5 million di fla no wo hene no so ne ma wo je ye pen dry no ni nyina wo so ne ma wo je ye blue 6 million e na me se sa na se omo ado mo ba ye nyina ahoho de a ene age se wo kire me wabusua wo wa no akofa we yaba we ye me busuani wo be kom enye ne kore wo wa no akofa we yaba afekura de na manu susum na so se ba ntema hene ye ni nwia ne yetu na de so wo ne kopa a che o ma no yenko ba ntema ho nso so a yenko na ho ba ntema nso a wo se sa afedie wo se meka ne kore na meboa na me se na wo boa se ne se reason say nti na wo de be fa me uhu me se uhu me no me so ma pampam ama me shop nyina bo me na se me ntimi nkwaye adwuma me nam kra ne yesrem wagu mani mu ase wagu me ne mabusu nyina ani mu ase se me na mo ne yetre yensa wa wali 3 days amanagu because say we ni subanti obi nsusu ni mu a obeka ne wope nti we de madaro ma me se me de bedan mu wagu me hu fi wonware me misika na ekodi mu no onsan fa ma de ma me enu nti na ma me baaye Sompa 93.1 enti they okay fine mintie ne say nipa bi wo ho a wo sresre one day buy me pa na nabusuafo so say na e baaye nabusuan kasa nana madaro ma fo na yi de menya hu nabusua bia nipa yebeja na wade ni nyina ahoho nko a obia se wonim ne baabia omuhu ya ne se wone nam ho ada wo samanya na oba ma akwa menema nyina sei se metie nyina me yare me sika nyina hye me baka che yare serious pa wasam de ne ko hospital menye sika kra na me nako me dan so taamo aso efia wode me kwotena mu se na ne taamo aso me dware abonten me wa dance for ho me dware abonten say 2 months e ma me konum adranka me kumi hu nyina okay sir wo se awade ni gu 3 days time dia na wo dware abonten 2 months no e no cheche me enti na mpacho na me mpese obi me mama mabusuan no ehu sese enti na mete ho saa se me de pe e bia na wa hyeda no wo ka kire me se omunye na busuafo enti na me hwe eniema kakra enti na na ma mete wo no ba me hwa still na kwa na ekoso na just say 3 days na wo trigger se wo nware bio no na akwaye tikide so wajai de but na wo da so wa wade na se me pa chan na wo ne wo didi eda me pa chan na ye na ade na wo ma na kwa mo no wona me pa chan na masuru no ntina wo pese de ho beka wo me pa chan da bi but na mo da keteko me pa chan
ansa na okɔ saa busuani so na so won kwara say Bachom kitan kula 3. okay o de o ma na ti ate say won kwara ye 3 me bachan say enkra no cross say ne ma no kra no say onwo da that's one way ni ye from there mama omro is it possible say be ma be kwa ware ba minim say to be afrefre ko bowom ene de so much sorry we me bra abusuan ba me sister but yeah na certain percentage of abusuan fo see the American you ebi a ehwemu ani pe be hia ho se na abusuan ebi a be 70% nyina abusuan but 30% here and at least 20% be there omo ye da abusuan sure mame wo pese ye te ase se be si na enquiries awaye no wunye hunu be ma na abusuan tene ba kokora ewo ya wo ba awade na ase wunye hunu ba kokora na ba kokora ne papa obi be represent ne papa obi be si ne papa nine okay me bachan eno so nya no kore actually no di obi ba ye so say eye ne papa nua na me bisa ne say na wonim so papa nua te ba ntema ha ya adenti na wan fama anko chia ne say me papa nua ni me nyintum eti up to now me nyintum o mama me bi bai se mama ne wadu aden eti wono na ne mama nua no mama ne bai me bisa ne question say be ma no ne formal na eno no ekwan be ne fa so a baaye se wo se wunua ba na wo se actually na mo ka che mama formal run ne say me fa wa hihye pen ena me bisa ne say enti wo de wo se yemfanto a wo gidi se wunua na ne ba no wo se ai na me say enti se si a bibi to na metimi ede na ba ho wo se actually ena ye ko fe na me bisa ba ma ne say onka mu no kura nyina nkyere me ofa bible na ye de wale ye ne se bible no eno na dom eno na hira according to maame no so say na wo hye galamsa ase waje bible ne domain ho se wo no kura de galamsa ase kura de onko obi da brubru ne hu nnua ne nyina ye komu na ye ne kura na se aduade ho no won free ho na minima de kodia wone maame na kwaye sa maame no so ba ya ono so be kan say ni nwia e na ne ba no because me bisa maame ne questions a ebe mama hu say ampase papa no eye ne hu moja maame ne entimi anya antum se bibi to na afa ne brem nti madaro me ho so me nyintum se what a case ne bibi no okay maame ugidi say unyinsan na wote hoyi mpa cho debi also here Dr. Jahonia na de nipa timi yeso nti na nya wama wose ekoye fonso no ofere wo na mpa chan no so hia wo hene ihia no wasafo a wo hia no personally mpa chan my scenario na ne yehwe ebi ana me todokono na obegina ho bi mpa chona me no ade de kwa echi aduane ana oto obi mpa chan o sani ni mema bibira beto aduane ni bi ota na wa wachichira ma no okọ no baabi nti oto obi wie no pa cho nyame number waje wo number no oto bi me pa chan waje wo number no so waje ya dai ora bi a maame ye me kura maame o che ade ase hai na maje ne number ndi me wo soro ha na ka che se maame ba yire no ebi abe o san pato ese oh we dey nya we dey say na dan ya obidi ese sa le so na ma o kwara ne fa bi anya hwe nti ayaduma na hyase san na me ka say so po ba na nya number aduma no we mu half o da bi me de nya say nya se bia na me number na o je fa mata me de ho mesra o da bi say na ma me de nyina what number hu say ya no wu sane form na efro no ya na brewom enti we nyina what number nemo no ne de no wu busa na me kire say number na wo je no na ye passam de bia ho no ntimi nka na bia ka say o fa number na je sa okay so be to board there cross ma me fa no number there hia board there number
number den ke kwa bi so katacho sa woji obi number ne ne nyina na na ye pasem okay yeah abuza for mo me ko computer so bia die ma ma je ho me kakra why ya ko computer so ani madwuma 21st clinic say eba sciatica no ho every usisimu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo je ho ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa e na besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka ho ni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi herbal treatment ye de awono ama sciatica 21st clinic na ye expert awo to ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction wa ena kuma senso ahia udru session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Odofo me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy ekre yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matsia kanso oni papa hunchwem Obakus wouldn't say obra panyin na yira seme eno ayantumi anka wo ye bono oba se chechina wo hware konfanko asem mu bibi pa wo ho me de se bi nua be ma no ne makasa onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya enye ne sisi bibi pa e na ekoso omware foforo nse na ntesa na madam fo won kan teme na se na de wedi ya asem ketu e ene na tiefo obi entie de me kan yi ba ma duru biribi a ese wo ye ho duru de ma ni je ba no yira wade mu muaya ne ye simple kra adrobi was cement ba shop asokore mampon your friend cement vital herbal mixture ni nsu ho ne topa yeso ho na sadure mema nyina fra na gan mema dure fra na gan no eni hammo wo de yam sa wo be no wo pa mema dure fra na gan bi ato ebi was asokore mampon cement ba shop eni mia eto bibidro ni abrofo dodo no a sa wo pa dodo atu a koda ni fama Colinac Misty Epidank presa number 0240616061 mema dure fra na gan mema woni mfie du wotwe entumi no bi Taya sisie de kwase wo ko ade a eno ane Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie so asa minu obi wo kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwim eno ane Asem Mpe Nipa dwumadie so Sompa FM na 3.1 ya sema hanu bia ofrem Mmrantehene na badwafo awo number so na yehwehwa nye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 Asem kese bia de no one Mmrantehene program no so. Okay. I was there for Yadamase, ma shema yakwaba. Yakodi dwaba. Aja ofin hu suo ne de no na adwene. Ebra edi dwuma no nyumaku a waso yasen no aja ebo da wura na moso mokọ ho. Na omonya bi de abeboa dwumadie no na ayefe. Okay. Semen seba clinic aba. Wana bay no mama mintraso. Na yenu woni nkomo. Abaya ha pajamu kakra yidi nkomo wia. Ebe twaso. Sompa 93.1. O kwa himfia o hwebi ya se yoni ho. O mo kan se kanu kocho. Ya ko obun memu no. Ahin kwaro yoni ho.
Okay. Hey. Ayere ha. Asema be fia ha ne. Omoro Monsamra. 3.1. Aganya baha. Agan is your omode be ya de. Hey, do hey, obi am fan sanka. Men fan sanka den. Okay. Oh. Mama kwaba mema. Dr. Jenny, Dr. Gang, wanaba. Ya boma baso hapa. Say mudi juma nkasa. Doctor, what to say? Sompa 3.1. Egusu mapana enra assembly senior mapa umamba ko fi London. Na obedu ko tekano ba Kumasi Airport Streets. Eno ba se main street an ko fi kra. Ikwa ne bag odi fabo cha be no say un ko fi kra. O mi ahwe na so ko fi. Obedi 4 weeks. Die so hu se no no be no mo ansa na o tumi fi Ghana hako. If I na wanwa se wabedru fi abucha bedru ekrum ha na un ko fi kra anko chi anko dwo. O so ba se men se ba first. Ama ya test bia ni hwem bia na ya manura ansa na ko fi. Na so utie program ya so no krem say amount for monta program ne pai ani mugidi ni ade ntine hu say so oba nti no kwasem say ne me koso no fa anye easy ano odin yi pa dance ndoso na ahwe be kase be mo kasa do nti wan kasa bra be hwe na be hu de koso na be nyemu chefa na hu sampa ne mapani juma pa yedi no se wani na da was yeah oba eso bo free no ifi no pa nya sengetwa ehunu ne problem de koso ai ehunu de would be problem exactly na just muhunu ne sar ko de ni je ne be ko fi sa what the car ko mafitani no hu sa fort we ya na se no ano no no say obitmi aye okay na number ko mi so ona directing so mra enra obai no so na prempe ti say na wasemane pa abwa yo yeah obisa so wa kan nko ade no me say the book ye kwa no say in fact me mama na Ghana fo nyina ase yeah Ghana fo wo fie ni wo na wo ma no nyina me da Nyankopon ase say kwasi buoni say whatever I say carries weight ase bia make bia no amanfo gidi yeah na sentia manya sa edin ne se me yam hwehwe mu yi of course sentrofo Kumasi nyina ka se mu esi jaso yi mu ahia me ka tso se je se me dia treat ko chance eno ano no men kasa ya se yeah okay asukoma mpon fo so da wase yeah penifo a se de nyaaro a o mo nkyere wo mu hojo no so mo mia won kyere wo pa ma wo ya de be pa na tabom ho ante yade se teso pa de nem yade STIs gonorrhea ne chlamydia ne dwunsum yade no nkremdi ba ho yi papa na ba bia nso a moa na de bom no ne ahoden ba no ya na so ko se bi ho mrana wa chinchia breast anantia aboka abidu semens no ofana afide yankopa dom dwunsum yade ye ne ya dwunso e maji nsu egu no be mu yade ne nyina na e ba fom nti e ba ne ade ne dia we ka se dwunsum yade a e painful pa e ya ene STI gonorrhea chlamydia sa ho no manfo de ba yi yankopa dom ban so mu sampa baby e last op anu aba no a e hwe bom yi pa yo wada mama no gusu ye obi atro ade bia begume phone no so say me na mo ase no all right obi atro aba na because omudo soro na omudidi no breme wada ya begusu say Mmrantehene da semense phone ase mama all right atse mo djuma so ani sure djuma so sa na sa o ye djuma na wo djuma so ani a me ankasa so ebusu me confidence e mamura sa on say bra mama at matmas mama at US yes was Mmrantehene US adrobe na ni ho na me pese me ko I'm do my misal problem whatever na me so me ni me say onipa da sani ni nipa duam problem bi o mu bia no
wobɛtumi agyina no na in fact wabɔ ba na msɛ nyam na mesa ayade no wɔse kyerɛ a wokyerɛ me no saa ono ma nda kwankyerɛ no a woka sɛ mekyerɛ de baabi fu a wokyerɛ baabi bi baabi so nkɔdidi na wɔbɛkɔ na nkwa na nyinya wɔbɛkamfo saa eti medam ase nti yɛgu so na ne pɛ sɛ yɛdikati paragrafa awoɔ ho nsɛnsɛm ho ɛnɛ wɔna ɛpɛ bandɔso paa na wonye papa ma sɛ mensa wobɛtu sika bu abɔ kasa bɛha adwene fi sɛ woba ɔfɛtoɛ boa sɛ nhwɛ mi woyɛ ɔba yɛhwɛ sɛ woa no kɔsuatoɔ no te sɛn wotu kɔsua kama obi a bɛhu sɛ yɛ ɔtu kɔsua ne nsua bɛgyina sɛ ovarian cyst ɛha adwene yɛbɛhwɛ sɛ one tube no kɔsua ntumi sane fam na no woba na chlamydia hyɛ no ho 10 years ama tube no asisi nti yɛbɛhwɛ no nyinaa kɔmfo bi wɔ hɔ na nase hɔ no white anaasɛ obi wɔ no ma na gonorrhea mmoa no bi ti hɔ na ɛha no obi wɔ koraa a awodeɛ no koraa bɛtɔ no scars ɛhɔ atwatwa anaasɛ fibre dɔ hɔ nti yɛbɛyɛ wei mu nyinaa hwɛ hu sɛ sɛ woyɛ ɔbaa no biribi wɔ no ma bɛtumi asi kwan na ɔfa bi wɔ koraa na de bia yɛki ba tam de hyia no yɛ problem bosome biara no ɔbɛyɛ sɛ nana ɛkɔ n'anim a ɔbaa bɛtumi de anyinsɛn ɛtwam no anasa nti ɛne ɛsɛ track ne yɛtumi kyerɛ wo na wotumi yɛhu sɛ saa berɛ deɛ metu kosua nti mɛtumi anyinsɛn mmarima no so nyɛ sɛ wo ne ɔbaa no hyia na ɛsɛ wobɛtumi awo no ɛka woba yɛhwɛ ne sperms no baako kora anim fa kɔdwo tɔ ne ho ɔden paa secondary school time me no obi wo ɛmfa every hayama man nkyɛ nie paa every 3 months bia no body ne sesa kɔte bia from every 3 months nti sɛ wawo last year sɛ wobɛtumi awo nti obi wɔ so me deɛ ma wo nti no brane hwɛ sɛ obi wɔ sperm count kora no or more than 20 million ɔdodoɔ no paa bet ɔmu ntumi ntu America ebi ɔkora ɔmu ti so sɛ mo yɛ slow ɔma yɛ nyaa nti ɔbɛyɛ na akɔhyia ɔba akɔhyia no okay nti wɔn nyinaa ɛsɛ ehwɛ hu sɛ no den na ɔho kɔhyia ɛyi no sperms na hoɔden no egyina sɛ gyina bi ate sɛn yɛhwɛ ne nyinaa enuanura ɛsɛ de ma onuane ɛsɛ wudi nura ɛsɛ de ma ɔno yɛde aboa wo ama wɔtumi gyina so yie afei ahoɔden no ɛba no na sperms nya ahoɔden afei ɛba no dɛm bɛrima ne ho nsuo koko timaa no bi ne mu no aboa no nyɛ koko timaa deɛ ɔna wɔsɛ ɛno motumi yɛ biribi bɛm ɔfa yɛtumi bɛm paa ne ahyɛ nketewa yɛwɔ nnuane a wodi boost sperm cells no ne na ɛbɛkyerɛ wo ɔhu sɛ wokɔ Nigeria ne Benin na the whole world ɔmo na mo ntafoɔ paa yes Nigeria ne Benin nta twins deɛ nti ɔmo research bi kɔ so a aduane bi a ɔmo di particular na ɛma ɔmo nya asare no a yɛn nso akɔyɛ sa research no saa na tie ɛne nnuane bi etumi boa ma saa akɔsuatɔ no yɛ ntɛntɛm na ɛboa sperm nti na akɔyɛ ho research ɛkɔ ho bi yɛde boa manfoɔ paa nti aduane bi wɔ Ghana ha ebi wɔ Ghana ase ɛrɔbɔ hɛ ne bi a Ghana bɛrima koraa wɔmpɛ sɛ swate ase aduane ɛbɛboa hɔ no ɛnyɛ wo kɛtrɛ ma so dɛ nti woba ɛbɛkyerɛ mu nyinaa na afei amu hu sɛ wei na ɛboa wei na twɛn wei na yɛsɛ na afei aboa ma awoɔ no tumi asisu kama nti fanames no 0240 61 61 60 61 61 0240 61 60 yɛwɔ asɔkɔrɔ mampɔn wei de Mmrantehene kurom pɛɛ wodu asɔkɔrɔ mampɔn so pɛ Rural Bank no Rural Bank ne abɔsan opposite pɛ na sɛmɛnsɛ ba adan kama yɛwɔ a yɛdi dwumada biara hɔ mmenda kɔsi adeɛ ba nti deɛ ha wo biara no ranteɛ moba hɔ foforɔ na yɛ me mpa ɛbɔ paa sɛ nyame ma nkurɔfoɔ mmɔmmɔden o sɛ wobɔ a mmɔmmɔden bi a me ho bɛdwa me na seesei so deɛ mɛka sɛ mɛde nyame asɛ sɛ mmɔmmɔden asɔ ani obiara ni hɔ nom a waba mo hɔ abɛka sɛ mbɔne afa mo ho obiara ni hɔ number 1 sɛdeɛ mosi receive nipa ɛwɔ hɔ number 2 sɛdeɛ mode mfidie firi nipa obi yɛ firi no wɔ aburokyire ɛne wɔba ɔbaa deɛ wode bɛma no gan ɛne aburokyire dɛ pɛpɛpɛpɛ na kyɛ sɛ number 3 ɛhɔ asiesie no environment no nura ɛyɛ potence ɛbɛyɛ adwuma kama ɛna nuro no ne nyinaa na deɛ meka nyina sɛ nuro no anyɛ adwuma anka yɛ pa nti nuro no ne kɛseɛ wɔ mu paa mɛda wase bɛma abusuafoɔ Dr. J ɛna mɔte ne nka no wɔsua bibiduro ɛwɔ Kwame Nkrumah University of Science and Technology tech ɛyɛ ebi ɛyɛ aborɔfoduro ebi so sua abibiduro na abrante makwase nwie wɔhwɛ ne nkrataa wɔde kɔ sukuu wie yɛ set no so a wɔn sɛ wabena bibiduro mu pa ti wokɔ hɔ nsuro wokɔ hɔ no do ho koraa nkasema bɔ kaa kasema kyina ɛhɔ bɛyɛ wɔ last stop
inshallah okay yanko Dr. Gan ho abrantie de na ye mfre na agan no enye di na ne papa de to no na aduro no wokọ wo hwe a won wo hwe so wo ho ko no yi ama kwa ne ye mfre wo Dr. Gan Dr. Gan so far no enene da wo ba ha wo de aduro ba yedi kan aduro ba ya Ofa agan na kan ofa anu nie and ayana nipa ne bibre kwa say netie yo esu ne say netie yo ana capsules no so say netie na usually dey wa bontina na your sound seal bi ewa ha dey ama potie na edi bi ba be chere ne say usually nkofo bi tumi frɛ se be koto edro na ti say obehwem no na sa na ya de nse bi rentie na ye de ba say that TV no so na so na ye pese nipa hu se de esitie say ne wa bonten okay na ne capsules no esu say ya na no so tie eti na ho gusuo no ya yepe the only difference ne say we capsules ana we mixture so ho no fa de bia dance ye ba no fa anu odin papa say se mi wonu ma oti atumi say na duro we nyina say etumi ye ene ye kra me ye ma de am se me san dum ni ye pa because I say a dance ye na eba no ofa de bia ka gan a emema no de obi anim se bi bema waye mre ye ka bema waye mra na se bema se sisi anu agemu ana se bema no kra ntumi sorry enjo no ofa ma me fa we ntwam agan na se semen senior fa se we ye bema na wo sa conditions me anyway diabetes sugar level no was show na fe so prostate related issues are ofa onoma unya no se de ka wo se osie no ye hye so pa last week ebisi me friend from Cape Coast also wanoma na ase de mi hunam so ofa wa check se o sugar na so mini bi me ho de pa na me mesrew o de enye hwe enye ka bia ko ne ko check o sugar level ne frame of our frame will be a normal one case at least 3.4 to 5.8 offer or then 15 point something. Okay, and just say I don't know say yes say encounter to her unim say we because you pay checks here. It is say we obi na say one no medro bia na say encounter kai hu say nyoma mi no amaboyi ko check it because say uni bi nko dia it doesn't matter your blood group say the omoja no say the see na say when e was say account and say what say wote ni susu ye no e jofa say wutie na say be ma no ayemre oyo ba uni atenka wo mpem be ma na say obi ani sisi ye ne ya ofa de bia ka ya enta mo sisi ye so mia me papa wa kra wadamfo ni sisi agan adaro ma sisi oda so wonante ko ne ba bi otumi ko e di say agan o sisi ye o ye pa ko pebi omo o ma ka de ma che it doesn't matter how long wo de kotobi o to afre ye number no na be kire o say de obesi anom no e be boa sam wo gina mra ne afi ofa sciatica omom to ase twetwe won kofom koto Siemens Vital Herbal Mixture no ofa ma me fa wentwem last time e ka ba so nyani ni goso last goso ni bi frɛ me ana oso opebi o ye kire no goso ja herbal method se okoto bi ofa oso ne bema no 1.5 ni okoba ko eno ano no se oye ne ba ne gene na otumi kokwan so ba ko a ofa 3 to 4 months de oba ne to na adwim Siemens adawromenti no say na watch na say 1 week no one kokra na nya no 4.5 enya no 4.5 nipa ebe kwa say wo ware dia e normal say obekọ enya no kre say wo ye bema na no wo yerete na say wo koba kwa no waje wo nkobie ma koto Siemens Vital na ma aware eso of an nickname e ba foforo akon e be kan no e ma aware so because mema no dodo na aware dade ma koba kwa nso wawi e no ahoma chekura say ni bi be so wo hu bi da oto Siemens Vital na ne wo ye bi omranti brimu no obeye bi nkokora brimu no no fa enti ma me fa na man into dia se wo pebi na se baby a wo bia friend number ya 0240 61 60 o frɛ baby a wo bia e be kyerɛ baby a obenya adro no bi ato ana se opese otu so be kyerɛ baby a benya bi etu ofa me da wase awusa for yesi ha sei eno ano no wo de number no de ka ho a wonyira ene number kura wo a wonyira enti fa number no na hwehwe wo etsa kwa wo kyena no pa ko Siemens ba kan na be yisha okay awusa for mama yentoa yenkomodie no so na yene maame bi wo so den maame asem ne tofa nyina ne se ba ma bi abajeje ne so be ware no ampa one na ye wedding chinchirinchi pa oso nka yenye kuma bi oso da bi mempeni kuma
mpeni kuma mu kura Sompa 3.1 mpeni kuma yo doctor mofa ayi agano nko fi why o say on mpeni kuma pera kesim enti enkwada no a yese made no a omudi animo no 13 mako 13 na je say wo mo ye ni chenchirenche pa me kai say despite bano wade no na me hu say enkwada o mo ye be made no mo do so pa asa abusiafo ba mai edi nipa bai omo ba pa nipa bai nanso ye ko mu no ba mai busuani bi anka ho ba mai sene wafa ne otumfo meseme company for mo fancheme de nipa na kan mama yanka ne sa ne wafa ne otumfo afi na bant ma hene kura no bafo bibi wonya asem kakra no ono kura na kwasre ma no nda sese be me no udi mu pa na askoba mpon hene uniga na ha me na me kujina na we menhia nanso me nkasa na me na me kasa na nkwanta kase hene ni fafiku no na askoba mpon hene ho no ono kasa enti enye easy se wohini bia nya asem o manhia na nipa bia wakogina asama no na che se wo ye high profile personality ewo manhia film ho obai so komu a be man de obai ne maame no 3.1 bema what they call de obai ne maame no over the bar de obai ne papa over the bar de obai ne wofa o friend ya sembi atuna ni mo say I know me de mo fuma say me twitwi mi o this is that o mo cho me de me obe high me the sister over oba high me keke also of friend say da so o said that me biological brother o frɛ kobo okay abusuafo mama okay obi se yenna kedu asema no kedu obi atwura breme se me na wasema no ye fe no boachi yadom or breman no breman ha meboa breman New York and what here o se sabia nya do owo ani ho haw ente kedu gas oven obi se ye na wase na se da na se de wa ankyere sentie na wase ma no na what the buy no ungratefulness and obi ya de ma wona se wa ma wani anso yo no wa fa ho no che na ni so na kuma da se de odo be fa afidike sie so na wada se pike so kolampo so e kan bi to aso se kedu oda na se pa yo kedu ya bo na sa asiso ne ya bo di no soro abranti ne se ntie nyankopon ahira na oye gas obi an so fom kura no bia obi ne nsema moborofo ne afoforo no a Johnson me say abibia be ma de bia wonsem yo na nyankopon kora be koso ahira zuma twede sa na emwa ndase uma on seti ye den na yo abusiafo mama ye ntoa asem no so ma me se wakomu asebia nya do a se nipa odo mba enyina over the bar frefre ko bonko a na me chese nti nipa timi tena se e plan na ye successful sa empanimfo wo mu a be ma ko bo won pa se wo megina se ne wo fa na bra na enti empanimfo so sa kwadai abranti sebe ponko abodam na ewura so abodam enti wo ye panyina basiru bi no obi be so nsa se bra be gina betima menware na umisa ne se na sebe o fa wo hene ubusuani wo hene uni no
Ayo. Ono what's breaking news bi aba? Yo. Breaking news aba. So me pie ni mo na chese. Kwa free by the penia old memo. Mmrantehene. Breaking news was say President Adjasafo he said there. Yeah, true. Why you need to komia. Breaking news aba no. Emo say no. Gender minister Obana or gender minister no na she say one where actually copy time President Benti say breaking news was Adjasafo there. Omampeni akufado na be de chance you don't make kwabenya ma she bedwani a wo ene ono kro yan so na gender minister and they say ono na be de chire mom na nhwe achire chese said the almost akwatena America ache won so mo man no to say media de ahye ne nsaniti no ajebo said ne mra hye bedwamfo no ko asetena yesi na busuafo ko monyamfo se chemen sabonso ene na so ko sere yo so no munim so okase no ano no but Ghana mra ye mrent no Mmrantehene ya wadubu achi ya da city ya da na se wa breaking news ya man minim sa wa tana po betesi obekomasi bekomasi onu so do otomfo mete say parliament kura no esia so ne so mumra mrabi but say ne is it adwako afena ginesie ne na say we ne kura ache if you have your personal issue, I go do it. Leja o man de na fama o mo betimi aye. Me ano ma give am say Kosu Asafo arankasa na dwumedie no. Adwo Asafo no on page dwumedie no. Ne papa high profile personality. E wo man. No wa kan ntam. Ubedi anu wadi wunni so na wa kan ntam na de ama obi. Ono mum dem say position na emu oduma na 3.1. Untumi a say na ka wo reasons for health reasons intina munyi minister no mfiri. To cha de Mmrantehene na bedwafo de. Ayo omujima ba bi. Yes, sanitation minister. I think say mame Abnadapa okay. Ono na sanitation minister for now no ono na gender ministry ho atoto niema. Sanitation minister so oguso ye na adwuma no. And they say ono na nya double post. Enti obehwe akire kopem say empanyimfo behu de ombe ya ombe yi ofoforo amana ahye na nemu say esi duebu a ebo poni ija we ni peni na de be no eno de omo abusan for mama ana obrochiri nya na oje ne sare de o say enya nsake ne de obaje tina me na oje na adwuma si tina me ka se Ghana no we ni achakura do timi no we no kura no agada jo me we kura no nya mwanwa biasa because mpanifo acha dodo Aja mesme ko America. Enya mo wa ko. Enya mo wa enya me fe. Ache. Okay. Momentia sister Portia amanse Western Bank. Na be ko Mmrantehene na osere kwadwo. Ne ba no. Na osere kwadwo so ye tia ona na se bon sam na ha ni o se senyi o. Ye se da se ye be srawa. Na bibia be bom. Na sisi ya de vigili se bi aye se debut e be kono se ne Yesu Kristo maye no be ye no pofrim but ono so se be ba ye man 24 hours notice ansa aje bia o busy okay me de puto jade me ben ho bia no e busy ntina na kansa se de bia mo metwa kwan that's okay abusuafo mami na sem na mabo no tofa no eta jona da so no sama Adjasafo occasion na eda ne so no ti bia na obi nim Adjasafo akro Adjasafo na current picture ni on the say that's where the maba abrimu ono ankasa asa fe na ni mai kada cho oba abem no de na on share da ni finish dan kwanimu na ni mfie na woni mu mi achese I remember the first time oba ye kwa na no youngest lawyer owo me mo hasenom remember mo yi documentary be answer and piece o de enye mi jima ba bi Mmrantehene ne Mmrantehene jima ba bi anyame ya bo na mo si suana
Janyamia ya adumo sebonsa so na aboa. Revocation of Honorable Sarah Adjoa Safo appointment. And can I just say kwan wo ho said the abeda so die ana Kaya so with me Kaya. Oh, in accordance with Article 81 Clause A of the Constitution, the President of the Republic, Nana Addo Akufo-Addo, has revoked has revoked the appointment of Honorable Sarah Adjoa Safo, Member of Parliament for Dome-Kwabenya, as Minister of Gender, Children and Social Protection with immediate effect. Okay, my man family here. I was for amamra wadi bu o man no na na do dan Akufo-Addo wagina so na oba ye fe no onimonyamfo Adjoa Safo a ni dibre se osoafo a wo hwe gender no kra me gender ne ya emma ne good o se di bre se osoafo no waje ato efiri enede. The Minister of Sanitation and Water Resources, Madam Cecilia Abnadapa, will continue to act as a caretaker minister for the Ministry of Gender, Children and Social Protection until such time that President Akufo-Addo appoints a substantive minister. Wachire mu ana osoafo ohwe nsuo ni ahudidie so maame abena dapa na sesei ohwe chiri se osoafo ohwe gender so kosi se ebere semu no omampanyi no a beyi osoafo a esese wo fa sai dibere no. And nonsense signature Yewra Eugene Ahen, Director of Communications, Office of the President ono na nensa Shekrata no. Osoafo a ohwe amane boso Yewra Nkrumah President na ebeye your friend is a mampanyin akache penya wono na ehwe mampanyin akache boso Honorable Nkrumah Eugene abankɛseɛ mu so moduma ne ya ye anti o munso mre numre o man he de wa ye fuura o ba fuura o fa ba de ni se de ni a on so we bi obi ba we FM station bebre nya ye ne ya breaki me da wase abusafo mama ya ntoa ye ndwumade na so nti abusafo ne tie mu ane se be mai boropa na okofa ye na ma ne mema wo do onko ayefro na se ni nyina over the bar. Yeah, fie afi obane the boss so we can see na e ba ntama hene baafo onya asem manhia no kora na asre man wo so ne de meboa we can see man de ma no kora na man kan kire wo sa be si ne enti obai kire se first 3 days na ohunu se be mai wo ko tomponi na barabani no na otwe na adwere sensa kora emum sa manfo be huno na ebeye fede asem toa so ni nchiri munti no oda so wo matrimonial home ho oda so ewo aware fie ho ya onfi ho no emaye asem no ene etihu production team no nyamfa be man no mu asem mai enti mama yehwe na yene maami ewia ebetie be man no mu asem every production team no ho bema usu atrase nti yo mame studio hono monya moduma na se se fatan mame se de moya kane no on fan katani monomra due to one or two things. Okay, mame I feel how was this here no one bema ne ho Ipa cho David sisi ade
Me yi me ne me free ho. Nansa na chine ba abosumi num ni no eho ana na fie ho ana na awo. Me wo ho be 2 months by you see ade me free ho. 2 months no no bo akonhoma. E ba chan. Na wo ye aduane ma no. E ba chan. Na moda. E ba cho David. Na moda mpakro. E ba chan. Na prepare bia mem. E ba cho David. So what you prepare na se. Ba chan. Be me wa bre o. Ne be man wa bre. Oh, be ana wo mre because be kura ono kura de wa ye no. Na attention ya prepare bia. Okay. So akoda wo ya de boni fia wo kwa unko bi so bi ana kura. Cha ne te. Cause you say me anya de be je bi. Okay. Oda kura mu se kwa mu da. Is it when or where? When? What's your wadi ni nyina di na say ni? Me pa cho next month not 5 months. 5 months. There's a you bon konta mo ware February. Next month, mo ware January. No. March. April. April. Ano. 3 months, yeah. 3 months. 3 months. 3rd April. 3rd April, after na 3rd April, May, June, July. Okay. You can't get. Mama, a maso, more mutimi ye mo investigations bi. Ana say ente sa akra no oba wo so ase de nia se bema ba bi ode asem bi fa no sanya no kora to da bi awutimi hu pa bia bema no obehwe watch ebowo bet ebowo atade so ane shoe bi ehye wo no wutimi redi ehun se bema frefre kobo dwuma bi na wo ye mame wa nye visibility studies bia wo bema hu ehun se bema obeye dwunum nipa Ipamcho ebeka 1 week no me hu ena me ye say me worry biem because me hu ni say or the near me sie me bet me bisana o say entisa ena mo beja ware na besi mu say bibie ni wa etisa se me ka se me jaya eka ewo nti won ombe di na say be ma ni ntwa nkontompo bia enti no me de me ntia ne ye ware wie ne se de ebenya no ne de atika ne su bi na mejaye ana mejaye ana sonye because se menya ware de emu ha sense ware na ware okay abusia for mama yenko phone no so yo bema na numu asem bi wa ha pese ye boma amansan nyina tie bi mama yenkoti no pressure na omo beje aware no ni papa yo kan ho obeje aware ni papa ana na kan ho papa ye papa wo fa sin papa wo ni ho di o di se no o ni papa wo fa so na ye papa di se ya na be ha o kan ho mo ba ye ne de o ye be ma me no pro na wa na wa ni na o so be ka e no o so fa se papa na asen ko na me ne wo ana no be edi me ti ba ye ni se bia o ye me wo pa na o ye me busu ne me de nipa no a o de ba ye so ma me na nya wo ma me pa o papa da do o nya ma me pa o nya ma me o ye wo busu ni onye mabuso nta aso mene na na ntia ma fa se mi nya pe no ye ma me okay na udi kaka ni nya pe wadaro ma udi kaka no preche oba no paso se o kan no preche oba no se nipa no a oba se me ma me no enye me ma me o ka kire oba na nsa paso da de man kan kire no de ba fa man kan kire no wachi na ufri kubeso paso ediaben patani wadaro mana se una adan no wan kan kire ma wan kasa ma me a wado ba asase so nyame baso nyame ma nyanka sanka so de ba ye de oni ho wo film na mpanifo se jabi wu jabi ti ase o ma me nuanom ne wabusuafo no so so e ti me ma me ba ko waka
ɔno nso wɔ hɔ ba ɛno deɛ nyame ani nɔfrɛ ni sɛ meka sɛ mebɔ maame no amanneɛ a na mabrɛ nyame na mɛsɛ kyantoro akyerɛ na mmɔ maame no amanneɛ medase paa sɛ wokeka nsɛm bi sɛ ɛyɛ nokorɛ na woma wabusua ankasa wotwotwomutwo because asɛm yɛyɛ investigation deep paa woma wotwotwomutwo wabusuafoɔ hu sɛ ɔba everin no wɔkɔ akɔware no woma wabusua ankasa hunu mepaakyɛw ɛno deɛ me papa no nko a na ɔnim wabusua de wama ɔmo ahunu sɛ wadaroma ɛka busua a papa yɛ busua deɛ bɛ deep down no ɛyɛ ana yɛka kɔ ma ɛnɛhɛ na afam nti wabusua ankasa de wama ɔmo ahu sɛ ɔkɔware mpatwa dabi me ma me papa ne obi a fane sɛ papa sai wabusua ankasa de bi okay na mebisa sɛ ɛyɛ nkrɔfoɔ sɛ nkrɔfoɔ hunu bi ɛna akɔfa a wɔn di wakyi ɛkɔyɛ every no ho adeɛ nyɛ saa mpatwa saa na kyerɛ sɛ maame no a woyɛ sɛ wɔyɛ wo maame a wote ne fie no efie no nso so asɛm no so ho te sɛn efie no deɛ ɔyɛ awɔ sɛ hɔ no mehan ɛda no deɛ mehan ɔno woka kyerɛ sɛ wo hae onim sɛ ɛda no deɛ nɔkorɛ deɛ agya asɛm deɛ wowutwa ntoro a na deɛ ɛna kɔ wɔ mu no na waka ɛda no deɛ mehan ɛnyɛ me fie na maame no a wofa ne sɛ yɛ wo maame no ankasa no ɛm sɛ ɔbɛgye ntoma lace sɛ wɔde kɔ ahemfie hɔ nom akɔse asante hema ɛne adeɛ no so ho asɛm te sɛ a wɔbɛgye saa ɛyi no lace no deɛ na mepatɔ yɛtɔ maa no sɛ yɛbɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ no ɛna yɛtɔ de maa no ba yɛantɔ ama no sɛ ɔmfa nkɔ baabi nkɔbɔ sɛbe nkɔkyerɛ panyini bi a na bisa ayi na yɛbɛyɛ no ɛna ɔka sɛ ɔni atade ɛna mɛbɔ ɛbra ma lazy no hwan etu aka hwan sika bàtɛ sɛ lazy na yɛ hwan sika ɛyɛ Evelyn na sasa mepatɔ wo de mesrɛ kakra sasa no wɔ meba wadaroma wobɛba nti mepɛ nsɛm short Evelyn sika na wogye di to lazy no kɔma maame na ɔnyɛ wo maame no sɛ yɛ wo maame efura ba yɛ ɔn but ɔno ankasa kora na ɛtɔɔyɛ ɛna ɔde brɛ me na mde maa no lazy bi a me na megye sika ɔno na ɛtɔ de baeɛ okay ɛyɛ Evelyn sika but ɔno na ɛtɔ de adan na meba ɔno na ɛtɔ adan na sɛ nkɛyɛ wo maame ampa kora na na sɛ wo ba bɛware ɔba adan na ɔba no mom na ɛyɛ sɛ ɔde ne sika sisi wo maame na wo bɛma no wode wo sika ɛyɛ den wode mesrɛ kakra ɛdu saa wodeɛ bɛn ne wɔtumfoɔ batɔ sɛ wodeɛ bɛn ne wɔtumfoɔ ɔte kɔkɔɔ soɔ batɔ ɔnyɛ ne biribia mmom na de nti na woka kyerɛ ɔbaa ne sɛ wotwotwomutwo wowɔ fa ne wɔtumfoɔ ɔne deɛ ɛnyɛ ne biribiaa ɔne deɛ mɛka sɛ woka mɛfa ne sɛ woka de dwa w'ano mu kɛkɛ ɛnyɛ saa batɔ sɛ mekyɛ sɛ no deɛ woka de dwa w'ano mu kɛkɛ batɔ deɛ mɛka sɛ ɔyɛ ne biribia na nyɛ ɛna mekyɛ sɛ woka de dwa w'ano mu kɛkɛ wode wo ho tutu yie kɛkɛ batɔ saa pɛpɛpɛ ɔnyɛ me hwee awale no mowale yɛ no agyi sɛn wo sɛ agyi sɛn na yɛ 4th April yɛ mɔgyae 4th April that's a 4th April it is that's a 4th August you know about 4 months and this 4 months mɔgyae August you but what is mɔgyae but daddy mɔda so wɔ hɔ but ɔbaa no kyerɛ sɛ sɛdeɛ nsɛm si kɔ no woanka nokorɛ nti ɛsi wɔte no baabi na wo so wotew baabi ɛyɛ nokorɛ ɛne first week in fact second week na ɛna ɔkɔɛ ɛyɛ nokorɛ saa ɛdɛ baa de ne maa ne kɔɛ asase no yɛwieɛ no na ayi no ɛfɛwura no ɛti agyaeɛ ho nti afei ɔba no ɛnyare agya ɔfa sɛ agyaeɛ no kii no yɛyɛ kii deɛ no ayera but edu time ɔsɔ kotwi bi a ɔmo tiri bie to ɔma no kotwi but edu time ɔsɔ kotwi ara wonya kii no ɛnfa nkɔn kogyare nti ɔno nso ntumi nyare abɔnten
nti complain na ɛna obetima because so ɔno nso san so yɛ dɛ esi obi anti sɛ bɛyɛ a obi panyin mu na obi gya abɔnten deɛ ɛne ɔnkɔ ɛnkɔtena ɔno ne hɔ no ɛna ɔde kɔɔ yɛ ɛno akyire yɛ ansa na ɛno akyire ansa na saa problems ni nyinaa bɛbaa no mebisa sɛ ɔbaa yi wɔ so watwa no ntorɔ nti ɔntumi ne wo ɛntena biem nti kwasi ebu a wobu no wobɛtua sika pata no wabu wɔne n'abusua kwasi a san sɛ wode wadwen abɛdaadaa wɔ ne n'abusua no nyinaa ɛno nso asɛm bɛɛ na aka fa wo sɛ bɛrima ɛkɔ akɔfo ɔbaa ɛwɔ mu sɛ yɛ den a animdwa ne yɛdwa deɛ bɛɛ sɛ wode bɛfoforɔ bi otumfoɔ hɔ deɛ wansusu ankɔ ɛno no saa no ahow sɛ no deɛ Mmrantehene menim deɛ ɔbɛka fa ho na ɔbɛkyerɛ sɛ ɛyɛ kwasia na wabu wɔ ne n'abusuafoɔ na asɛm bɛɛ na aka fa ho okay what next awusanfo bɛrima ɔnyɛ deɛ na de baako a mmayi ne ho ne nokoredie na mɛma no 50% ɔne nokore ne ho sɛ wanka nokore ankyerɛ wɔ baa no yɛ na wɔka nokore akyerɛ yɛ sɛ wɔka nokore akyerɛ wɔ baa no na wɔka the same thing akyerɛ yɛ anka no nokoredie mɛma no 98% anka ɔyɛ adeɛ paa na ɛsɛ na wokɔ a bɛsi so pɛpɛɛpɛ o ɛdagya wode ni kwa so ɔnya yi bia ei ɔpɔtoɔ sɔn no ɔpa wakɔ ɛsɛ abu akata no woka sɛ yize saa nti no ntimi nkɔ ho no ɔbaa no na ne tiri sisi no ase but nkurɔfoɔ so saa convince sɛ wodeɛ monyɛ wie na wonyɛ sika no na wode te wo ka no ɛno a na ma agɛle saa nkurɔfoɔ no kwa no ɔmo ho hi no saa nkurɔfoɔ no ɔmo no ɔdagyaw bɛrima nka ɛsɛ sɛ kyena ahenkwa a ɛwɔ ayi no manhyia no kɔkye ne gyedua aka wiesim dagyaw sɛ antwe yie ɔhene na na bɛrima yi ɔhene na ɔte amakom no ɔhene na ɔte amakom no yɛnya nhunu wɔ hene korɔ yɛbɛhu no yɛ ɔde no kɔkyerɛ no sɛ na menim deɛ nkyɛ wɔ mɔ ne din ɛsɛ sɛ din pepie mu a o mama yɛakodeɛ ne din o yɛne yɛteɛ yɛni tuo yɛni agyan akodeɛ ne din no nti wo na woka nyɛ ne yɛka eti bu ma bɔ wɔsɛ da bi ɔbɛhae me no ɔno ɔwɔ amakom no yɛfrɛ ne JB nana JB sɛ wɔyɛ me nipa no ka kyerɛ m sɛ wɔyɛ ɛkyampem hene ɔsɛ JB ne yɛ ɛkyampem hene abɛdi akyirɛ sɛ dɛn nti bɛrima no na ɛbɛtumi akyirɛ m sɛ ne nifa hene ɔbɛte wɔhene ne deɛ wɔyɛ wɔhene wonim ne fie ɛyi deɛ ɔbɛgye amakom ɔhene no wonim ne fie kama yo yɛda ase ɔmo katagyaw yɛnkɔ so asɛm no so yɛnkɔ so yo bɛrima yi wagye mfomso a wɔayɛ nyinaa to na mene deɛ me nwanwa ne sɛ enti bɛrima yi wɔana anwene sɛ adeɛ a wɔyɛ no ɛbɛnwunu ɔmo no katagyaw enti wɔanwene sɛ wo kantankɛseɛ gu amena mu opie fi bɛrima yi wɔanwene sɛ ɔmo no ade bi wɔ hɔ a wɔyɛ a ɛsɛ ohu sɛ bi ɔka kɔɛ no so daakye bia bi ɔka kɔɛ no so yo hello bɛrima nana gye bi ni daasɛ berɛ wo ne Mmrantehene na ɛkasa yi ɛwɔ Sompa FM wɔda roma aberanteɛ bi ne wɔbaa bi akɔware na yɛkɔɔ mu no sɛ aberanteɛ no wɔamfa ne ho nnipa bi ankɔ awade no mu na ɔbaa no kyerɛ sɛ akyire no ɔfrɛ sɛ nkɔ ɔbɔ asɛm bi amanneɛ na woyi to mu sɛ wonhyɛ da nyɛ ne wɔfa ne mpɔn paa na wɔbɛbɔ amanneɛ sɛ kɔtaa n'akyi na wɔnware ɔbaa no ana wada roma ɛnokorɛ asɛm a ɔbi sɛ media wanka sɛ menkɔtaa n'akyi mu ɔnkɔware wɔbaa ɔka ne sɛ na ɛyɛ me yɔnko ɛne wɔse yɛ wɔware nti menkɔgya no na mekɔgyaa no mpatɔ wo na wokɔgyina gye awadeɛ no anaa wokɔgyaa no kɛkɛ baabi nkɔgyaa ɔpapa bae ɔpapa bae
Ansa na no na wonim obey dada nana. Oba na minida. Isano. Minida ono ana de ne betre mi. Minida. Odne bekyerɛ o. Yo. Menim sabi a oba no pese obi sabi bia. Na wadaroma what is say ne ma me kura ma hobi. Ne na me sure say ne be ma no ne ye ayonko loto no say ya na ma me sa na yonko. Hai. Loto. You call one and begin to get me to the mamma family on board. If you go me be down the stairs. Now, I don't know, whole family. Oh, mamma, way. No, what mammy were on the chest or mamma. Meaning, which means Papa by or so, Papa. Meaning, Nana, Mamma, Papa. What are my pacho? What here could you so? With your cunyaso. Ewo amakuma himfia na David no apromise. Apromise pacho udibere ne se wa himfie ho. Me bonkum he. Apromise benkum he yo. Wadaroma o kai se o hye wo ba na ma no toto ne ma bi ma wa ho sisi mu no. Ototo no mama me pacho oba ne bo ho ka wo ne ma bi pacho oba ne pese obi se bibi kakra. Oh yeah, my name is Sammy. Yo. Nana pacho good evening. Me pacho wade me bae no wose ne wofa no wona wudi ne maame achi. What's matter? Me pacho wade me ba ho no wose ne wofa no wona wudi ne maame achi. Wujitu no ka kire wo. Na asa me no ka me na ka kire wo na so ne ka kire wo. Me pacho wade me bae no sa no kan wose wofa me ire na me de ne be chia onu oni. E no si ebi. Tie wo fa no me Nana me pacho wo de mama nka sanwie senko ka sa no me no kasa wai wonti me ne me nkasa ane nana wo ne me nkasa ane wo de me de wo ne me nkasa wai me pacho hello ne be nkum hene ane me ekoro so na no wodin wo be ja wale eniema ye hyehyɛ de ma no se wo fa ase no no pacho mo fa wani mo se me boa mo de mo me frame of amra yo eniema me pacho me boka blue 6 million emo milo ye hyehyɛ for thank you NC was see na JB so because also wunua ba wodi wachi na ne ba ne be ma no wa meka se wadamfo no no ache ya asamba ye na wo be kire mu se wunim ne ba bia na wadamfo na ene no keke enamfo ho na wo kansa wo no ne namfo ne ba ye na wo kansa etitana na wo kasa medi wo ho yawo yo so ya no presa hello nana meet me ne nkasa nana mpacho be de me pacho nana me fero pa oba ni meet me ne nkasa me de me ya kwa hine was come ampo me nu nyina ate akonwa so me mesra wade ma no me meji awade mate nana ma bonto yem wo de nya no oba ne de kasa me ya so come ampo akwa hine wada roma na me se na so ya promase benkum hine me fero me kwaji awade ma obia o nana tie me pacho me pese wutie me wudi mama mre ne amane me sraw na me se me sraw be ma no ho we de be ma ni hu ma ka se be ma ne me sraw se o wa se bia se sa na wakomate de a nana me wa ba na ka se amfo de ne se akom se yo e be sine bi sa no se be hu ni bi o nana me se be tra ka se de wa se me mi di ho ayechi nana wose tie wose unua ba udi na chie ne ba ne be ma no tie o madam for ne be me wose me nkogya no nkogya wade ye sa da madam for no ono sa de ho de sa no mo frɛ me wo fa no anu bi e frɛ me na wose nana mi di onua ba na mi di nachi na be nkum hene nana onua ba na mi di nachi nana be nkum hene ni tie o me sraw me no nyina ate akonwa kro me pese o ma amamre ni amane ye fe me pese wudi mini na me so me di wuni na me se Mmrantehene me sraw me kwaji awade ma wo bia na wade na wakoje me se ababa wa no se wo kra no se wasai sabe anya ado ase wo mfensuo nyina wonum enkasa nkyere wura saa de nipa foforo bia no ense se odi nsuo nyina wonum kasa che no ka wo kan se wo ni ye free ene wa be so ofro wo fa nkanye den o se wo se unua ba wo wudi na chie ne ba no nana
ɛhɔ na yɛ kɛ me say o enya no kore na na say yɛbɔ voice bi na wo ka saa wo bɛte ase me say enya no kore me say yɛbɔ voice bi yɛbɔ voice bi sesi a enya no kore me mu kura me yare me slow na nneɛma na ɔmde bɛda wase no wa yusu no kore bɛda di nana no mama yɛnhwɛ yie o yɛtete hɔ yi mama yɛnhwɛ yie nana benkum hene wadawroma ɛnsɛ hwee sɛ mete hɔ yi na abranteɛ bi abɛfrɛ me sɛ na no maame bi frɛ me sɛ yɛbɛware ne baba ɔpɛ sɛ me gyina mu bi ma no mɛkena busua ho na me gyina mu bi ma no fine ɛno no ɛnsɛ sɛ mekɔka sɛ me nua ba ya wodi matie anya ne banie nana no modaroma moma mamre ni amane enye fewu yo oye omono tete obro kura kwa pesa frefo nya kwa bam katacho hu obai so ne wo fa bai wo fa ro kwa wade na asibi wo fa ba ho wo de wabusua na koye nyesa na be ma abusua na 0 bachan so wo fa kwa so de ne ba so wa bachan emre ni tik katacho ana ya man 3 minutes kura no pa ina besro di echira ba no ebia 2 minutes na 3 minutes yo be kasa we kura o bibi obeka bebie bibie ni asam no ya nwe ne kura o chena bi o chena bet na sase modi ntimi nwe ne katacho ase modi ntimi nwe ne kura ase be ne nwe ne ko na na ono no de o ka na ye ne nya adwen obai kura the allegation to so topic sa o the allegation to so eno na me ye ka ho o the allegation to so say wa hihye milo ne de ade sa abra onya busua sa de ye de koma busua oba be ma ne papa eni na busua ye de akoma no but obai the allegation to so wo tie ene ye busa wa na wonya no sama yale o hena oye ne benkum hena na promise hena oye o tu for brempon adekra na tia me ni na na nsia apia o Fox FM so wo sum na promise hena na sabi nya ado a o kototo nkoto kana na sei ade kire nipa enye wanyale bia asembu bin so a because I say obey na wutia ompe obey ne kasa krati o sade we ekoso obey so onye oba obone na waye ne boni oba ye no hwe na sa na o ma wanya hwe yanya koda wo hu say mani abre na me de asem no ba baabi a den no ene wo frɛ me say memra fie ena me say memma because asem ni si ye me frɛ say na say ni na wo fa se na ye wo so nim ni baabi anya wo fa se no enya wo fa ase no but ohun se mani abre no ene wo frɛ me se memra ena me se memma katacho we mami ukura ija okasa na kura no hwe asema wo kan wonya akwada na wote wo hwe ade we ade bia nimguase wasa aboy no nipa kotre se de woto bo abo ne se ne hunya ne se de ojanchen se wo kura ne ba bi kura ne ka wo ye hu line no eno mo aka wuti wura mu nyesa bachan na ye fra wana na uja wo say me yale wo yale say nipa the allegation say to so sese bo ahye million no ma de abro nya busuani na yi anu a wo say me yale ai panyina ba na mama ye ne nan kasa panyimpa ye mo akwa ba ate say yo pena fidie no ma me ware wada no my friend say acho bintim tbc kaka okay yo wo fa ni pachai nimpon ngata na mo no si bibi ntidia okay ona no mana wa de mo ko bi pacho na wa de no asem na ni bisi me na so abrante no was da besre wo bai ana se wona na guru ismasi guru bi to da bi ana wona na guru smasi ansa na se bi kura be pie ma na se wo se da wada orma pacho me mete kronom ni we ma me nyina tifie baako na ota oba mche beka chem se wura bi so be wan am sa tede onfa wura no embe chia me
Tise ono nana na abrewa ye wontim ko baabi a tise mi hu ne dia mama busafo ni na aswate se me we ba ya ka chiri papa yi papa bi se wo wade mi wo fasi because mi no ba ko se da o ma mantem e be 5:30 to 6 kura ona hwanum na ba ye o ba ka ho ana sa be ma no o ware o ba yi ene na fofo mi nu Tell me if I say, Mamma, ye me and Sassa, that's on by. Okay. Tis on by no, now money boom, and commodino, no answer, or more bass of a warren. I'm sat here on one of my son for the match, I'm not ordinary by. You see, whom say, Sabu Chitiana, Tintin. Chitiama nearing the Venus of Mocaswa Moco. Intino, call Moco, not just say, die out. Obayo chiro ba beka se bibu se say ne beje abusuano ne nyina akama ha na chese ne me keka nyina chire be ma no se ne wo ya hoboa asa hoba no so a obatu enkra na ubisa wo fa asi se oba na wo so ode wa kwachire na abusua se wono ode be ma na be chemo na ubisa se oba wo so ode wa kwachire na abusua o ka chem so ode na kwachire na abusua okay bana ka sa chire okay. Oh yeah. The CC in our water. Pacha. The CC in our water. Pacha. Okay. I think so. Obana say what they want to mean to us on an arguing. And the question me Christiani. Well, what did? To me, pa dear, just say, come in, mammy, I can't say, Miss Renoir, then Cadesi Bianco on Fanchami. Oni mami mi mo fasi so on to aso senka on ware papa ne mami on why okay facho nya mo mami o mate just say me hema wade ngu mi na so a e kire me obi de be fie se me kwaje abukase o nkwa oju papa de de panyi be kasa no akasa de ja ukunu de ne keka na en wore ukunu de ne kanya de ti ma tie na so pemu ma why mate ala ja no mo me pai omo ho apa ale o gugu awade agata jo na dey we dey papa dey no do wa kan dey ne ne adwen because o penny na dey we pa dey so be di ntikoro ma ewo ogwo awale dey ba wale na wale we dey kwa kata chow ade abe ma na be bia wade akwa ne nam no be ma ne krampo no esi e friend panifu anim asem o kache obai kata chow woni obai ko kasa ne wanya wo ba no kata chow dey bia o kasa asem se minire wo de ko ma pa onya bintam na chasam de bia me kasa asem se inkontopo betuma di ni kura saa ba last minute ni kura de ba biti ene na adru hoyo oba bi kura na nka wo kan ne kura na nka oba odi wachi because oba du odi opa wale wadaroma panyo tv di rural be play na we play enti yeda wase na epesi hu sampa na wo fa nimpon de akira ba papa bunyi ni se be men wo bu obusuan na kwasea ndikwa simni ndikwa pa na waka na no sumo de yon Christos de kwa ni se aseda na omoko nyina na ye nuye so ofi ayefo na chi no mo kwa aseda na sansem mu na ku 20 kana me hwe se ono no baba me fi aka so na no dumaji na kudie no abusu ni sini o ka ahwe nchire abusu enam efi sambre na sensem na piapia kira anti ye aseda kompo die ye ema ke hono ba wia na ven on ba wia na makacho mo bisan se sene na mamna kana ne ko beni wumu ba mai wadi nsamansem ti sana se de asma se samano pa se wotutu anu ma ho na ba je nyama ne ya na se panyi ba ko ka ho ko bi de we oti bi kuma ko nwa so abo tumfo brempa na promase ne fi. It's bad. Sir, Mekulano, sir, Papa Yaman Pomprosa, or the Asem. Papa Juana Bedia, what in woman, some say near the old Betchiano or Noa, one is Gina Jose, when you don't mercy do a media wadiano. The question, our dear no, who said Papa no, Beman Papa by. Ze omo ka hon de ide mde madwene nim se komu nua ye bisuafo timpinze papa no kwa ne wohene no a
mun kasa yi na hu sɛ man sɛ on sa ba de na tufu wi as ma le ta wa ri chiri hwan na so de ye ne papa no na so de na hwan nam sɛ ɔhen no so so de bi ɔhen ya be nkum hene patro ai ya do anu melo wa anu melo ana mak yo ah so fere me na sa word ne kura na na wisu kire no je so fare ngo bedi watama na asama banye ne echinchini kope asam no obai na aba na abeka na asam ne yebusa ho nipa bi empe ne kura wo Ghana ha asam ne ne ati asam empe do ase echinchini kope asam o panimpa ma wo so abroti abramu na yenhwe ne wo ka asam no yentimi wie ne fenchim no yentimi wie kan no ma feedback bi ne no ma bi kura ho kura o but is okay yo kana cha be ma me de me see afem na ase be ma no o sen saman first of all we saman ai na saman o ye saman because me hu ye no kata cha ne ma bi wo ho a ye nka na amansan nyina hu anka ne samanfo me abre wati ade me na kotufo no so ne nananom ye me na nka nso am wo manyom ba bi ko no mu time na ebia o se wawu atofuwo obi wa ho a wanware ana wanwade no de ekọ ne kra chinti no wanwu ne kra nso wo enti na wasa akodane ne ho nipa foforo bi ana se watu akotena kro foforo so be hu se wakofo oba foforo ne na wo ekire kura no no de na wa direct ebusua na ma omu abefie na etesi ai na etesi na ene no minima de kronti ekoso na ketache obema hwe kro from ha ya baba wo ya seme anya me nwanwa apart from sense am for the tete de wo ho no ene kro from last 2 years ababa wo bi ewade ne ma meti asenso ko fa wo bi etua ne ka kro from ha ye that time na meti ashtown enso ko fa wo bi bo ne pa tua ne ka atoto ne ema ne wig ne na yi obe makeup sinyina de makeup artist ne ope bi ma no ya obo ne ho card be si wadan a ne ma me ye beifo. These things are going on. Now it's hard time see a big jai san man. Can I try to be a yana meka? Wo fiti preko pepper o sia emoja neba into 2 man pomnika ewa wa brabom. Be content with what you have. I always said this thing. Eti dia wo bia no baby wo bia no gina bia na wadru no ma wani so abrabo we no eye dan ya ye bokwa yanim entoto obetimi atokwam the first say bi okọ situation bi mo no eno nche se ple wo ho efa ho ko gina baby a eni kwan se wo gina na se wundru se wo ko gina ho. Look at all these things when some o ka kire oba no emema binum se ya no mabubuo se ya no mo adru na chinchim hwahio obi kola ye wo yifida de obi de obi begina your friend is a prem pass and be ho say ne papa dia. Look at all these things. Enti ya na me hu me ma ne bia dwen say wo hia wo ba yemfa me nana no mo ma ya te say baba we tewe yemfa twede na furu no wo ye wo ba wo hia kasade gono na adwen wo hia no kore ene say wo be ben wo be care for her gono na adwen gono ni nipadua gono ni bibia wo kwan bia so akwan ase bia so. That is all. Na de okọ gina say me Kotoka International Airport. Hey, na ba ablante won sura de kola o. Wote kokọ so wo de ho. Hey. Na he fa kola po kada cha me no ya adwen nya me ya adom a wo kina ba bia so wo de na hwan yo mo betena ase no mo a e na bibi ntimi de ni dinsie wudin ya ka ase wudi sie nana ka bia na ase wo no wo bo ni din ho ban no wonu mo ma ba be yi wudin atodwa na me mo ba na me de ni dinsie bibi nti bibi so ka se chobe ma se ya na obetwa mu ase no mo nche mo ba ya mo bia bia ni emani so ye kasa na ehu ba bia de asem ne befa kere chobe ma wadi anyamblasem e ka ne ketena ka bia ka de anchike be shoniti no ba so no je ware na enka e betiniti we ade de kata ayi omo no we ade na make say ba so no e na make say oba say de ositi bia ye mfa atwede na furu eti hunu say de yesi kasa asam na atimi me ba yesi gunu oba na kata cha me de ma asem utwato no ene ma no so no ya na make say awade ye mfa nkwa heaven awade ye ntum ni ka wo ho obi wo wa se me ma forward nti no ma wo me ensa ma wo nan me ni kunu and so what ekunu ya de kwa heaven ya fa kwa heaven. I'm not saying so wale enye wo wade a eye na mo so wa nwade kwara wo nyi obi a wo be yo fine obe gulo wo mpam fine obe hwe wo ye fine
ayo bibia fire it's better no more nyu asumdua it's better say when say nipa no kra betena na bia wonye ready so obewale wa e chance bia be play wo ho na don ho akoto wale hwe anim guase awade agu ababa wenti no me ka kra brantie no wade anyam blansem we enye adesua de emfa ma me nana no ma ya ne e ma panyinfo omususu esisi so ba no se ukohia be me bia eya steady ni yes omo oni da ho pa be me bia wo se woni ni nsan no menim ebrado do awone ni san ya nsan no oni ni kwura wade enum me dia me se ne ayasem pna twen nya yenim se nya bible cassette ya na so ebeye ya woni be ma ne ntina dai ba kum na hu ni suban hu ni bibia mu ansa na bia wawade nya sa de obewale no kada cho de ebesi ache no wanhwa wankasa o se befim anti awase o timi ye na o dware ababa wa so na se mi dware abonten adai na me ka oba abonten o dware no kire mu mienti sesei me pacho na emi se na leta edware ni ni abonten ba wo hwa na leta am na so ni nti na ne hu ye feru anahi se wakọ ware sa de abafio enti edware ni de na metwi me ye bibia all right by drew se me bedware na ma me na kotum Internet so wa pe man hwe ba bia gina ba chai no me dware kitchen echi no kran so se ehwe se huhum bi kran so sa me wale ya because oba o dware abonten de bia na me se o me fa mo ya hwehwe wo Yesu di na me se Yesu di mami makato se obe prophetess o ma we ade ameshan kombia wa asam na da me so me so emia me kontokwa bia wa asam na du so aka wasam anshan kom me se onim kasakra anshan kombia de fi de kasibu eso anshan kombia e kasase wo hire yire wa anshan kombia we de wo ya wo bua kom we de nya betima hye because ya tie bible mu nsam ni ade nyina no obi onim bible mu de bia o kasa o coach bible de masa unyi ni swade ko betima ka jai na na me kasa me se ka wasam asam na du so nka o wasam o kofa betum obi anim masa me ma won kasa sa obi anim se se o dwale bonte ye sa program ya ye bia ade afa me se kom nana uni kasa ade ma mi a kire se what hunhum ase ade ohina yire ka wasam me afa me se kom sa ba chane kom so ba sofo ade wo ye ade no ko me posem sa ade wakasa ma aka se to kwasi oba o dwale bonten na oba o dwale bonten ka se to kwasi na we de okeka ka de nyo be ha ma me ka se to ka te chawo ade we obi anim se o dwale bonten wo mti bi bia obi anim afa ma shankom me ade ka hon ma ofe na oba ba se wo de be shankom afa ma shankom me se sa de mo ofide wo so ankom se ma shankom ka sam no adu so ka sa shankom nana kata chao ana na oteti ni pa na me sire wo hene yire ani kunu di ni di pa di yebo fo mo dam da ye mo dam so da na sire wo aka sire ma me e se se Nyankopon ta wo chi yi oba bi o dwara bonten huhum timi ware no abra huhum ye fe ni sasa wa obi anim ye yanka oba hima na aka minim na kata chao oba wiase na oba wiase minim unim anu wanka adabi na nsema da ninna ne betima obi ka be no obi aka bi ba me pesa me chose mfa me hyenkom se o taki ma me no so taki mfa me hyenkom se sofu ma me hu se wa hedai oba ye sofu ma me anai oba ye wan mfa me hyenkom kesu ka sam me ko mfa me hyenkom odi fo me ma odi fo ma kwan hyenkom bia wa because nkoma ba ye ne ade onu ka woni ye bra ye nya sam kwa ye nya ba bi fafa hyenkom ka sam me ko kasa no menko eno ni bebe makwa nante nante Dr. Blessing for some sell opedi for bar enkofo bi mfiri bebe abefa ma we koso etofia kwa mo nsem mfanye na kata cheho asem no ansa na mepa me bom te se jata no me pese ye producer for na dawroma ondodue ma me kokko bebi mantwa ye nwane kata che on se asem no anu odene ye mu ya de wo homa anu odene because akonya abrantie no on kanisa mu de kan shadan ha me se woni ebusuya ye obi won mo ni ebusuya eno akohye obi eno o se kana kretere ni ebusuya na ba bi o de no hokodon do bantima ne otumfo no mu no ho ne de ha me enti mesre nana medimanusi na emom si Nyankopon ye do ne se wurawura mu ana se ye nyinya ahemfofo mu gigigi sika ene ntoma
any milo any morning your money in wie na se wo nya busuafo a na kata cha obema make Kenya me say aboasebo na obehu show bi ma no asi me da wase mame wedding no no mo boka na munya ade Ipacho wedding no enam say ono no oni obia ni nti omo baaye no omo aheda nyi skanti akoye me crofo e baaye nko a nti eka de bae pa yanti mu ko gugu akwa so yo otumfo yi nti obaye ne kakaka na ngo akura nya jimi ne wajimi a sebin kai ne ketwa bi na sika aka na ka won so mfanya ntena se nka wenke hu akire se wo mona samwe enti wo bi wu twa nkontompa ya na wo hu se deliki katacha we se enti ko ya de katacha pictures hu bi on so hwe omo di ani me se from say flower girls me boy me so we hwo maku 6 asasai omo bon 30 person was say trying to so person you say we royal your friend say we royal wedding and no be so run the picture of the year nya sem ketwa na we the wajimi kranka we the catch obe say be kwa run about cars na so odi omufo awoton ai na baby odi dure de we the kwachire o mama ndi mo mbisa say otumfo representative we ho na be gina otumfo anan kada jo ebiti wana akwa no ni madwuma na o de kwachire do yo abusia fo mo me kwa homa no so na ye hwe ono obefe na nsa na no mo ma me mbo ma me abi aba so abi heba clinic wo apatra pa new site no abusia fo o kire wonders me kan abi heba clinic koda abusia kasa kra ba kasa sickle cells doctor no obodwuma pa mama no ukor ho a won say usika won say wadaje efise ne awokoye bia no inshallah o yesu din mu ntino ebesi uyi ya de bia mama bia na no akasa woye ho adwuma no woye ne fenchem ya de biara ya mama ya boso say osa no osampa enti abusua o chana no pa bonsu nyu ne ko abe heba clinic e wa patra pa new site yade na mesimi bubodi na bɛyira mani sokora na ne ameka mena kusia na sɛ ade bi ebodi sɛ yade woni pa waten kasa wo yare a don't waste time ko abi heba clinic mame yemwa yiko wana waba ho aba bedru ya office ya in fact omo ba ha na omo kan wasɛm a ne ni petwa wo ho ahia apatra pa dancing hwa baby asoda kese mi nusi wo kwa tano so kwantempon no so no opa with me afa from hotel kese na wo to ani a wani tua no wuduru ha nkwanta de nifa no ye abe heba clinic nkwanta ne ho abrosa painting the yellow na be kwa ho opa wugina kwa ho a wani tua ben Asem bomodena na kohwe ho yade ho numbers no 0243 345392 0243 345392 and afi 0506 460208 0506 460208 the chat wo no, the tour so a V Adult Educational Center. V Adult Educational Center. Omo boy homo de pa wase obia wako suku pay ana wonko suku da. Wo pese o miamia wonkyere wo wonko suku da. Wo pese usua brofo na atwi na otimi twro a obeboa wo. Waye bebire. Sanso wakopay na in fact obrofo no mu ahojo spellings na ya na bitu. Grammar na nye ntimi voka yi obo pa mo wagina yi sa suku wodi atiti ni pam nya goro enkran ba bia say obeso Abreport Methodist Primary School honum semester no first semester no wo mugu so first July no wasase first semester no 6 months second one no 6 months na just say what qualify na ukra was set o call office be bia be for adwuma don't waste time o wa Abreport Methodist Primary School honum but modern na call honum 10 friend penny phone was 0245
690834 0245 690834 and afi 0508 1097 73 0508 1097 73. I was for Mama Yantuasona, Agatoni, I can remember more. Yabia Humano, Mama Yanshe. Hello. Hello. Manche Majo. Yajao. The Martinez, my pa, Mubama Santiman, and Coupon Sompa 3.1. I'm not a Santo way, this is about. Yankasa make a free quablas from my for a son could see what you. Aha. You are fasting him from pa or baby dividino, or call Babasione Didino. Ah, Nadia or bar and a coffee, Pehuli Bass and a bushia. Ah, maybe I will tell me a choir, no banner or banner coffee bay in a Mutomayan for or banner so I was him about. Nanti you say you know that kind of one. I say we want to quite a question in a course. The Koto, Mamma with Dinars, our identity. I tell you, Kumun of Bama, or no, so you're not. Or no Bejawa, the Anima or Himano, Abano. But you know, no, our banner and bring this castle of Mignum say, or no, Ayana. Nobody is 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 me cromas come on there and I see so the same na isa don't two dignity or moment the pap so there was a soft from part of father means our dear so acquire with this you know no say the D to the source. Hello. Hello. Okay. Yeah. I better call. Yeah, I better call. Bema Kejagumi uncle. Papa, so far, Nigeria did a better contract, Papa, who could do. Malaysia na bigger for now. I know her, Nigeria, the Kiano. The Kiano, Dr. Basha, and Fukushia, some who wishes to over. I don't know how you are switching in film. Nigeria make a dimension or not. Also, about your connection. I said, I'm not ready. Catalan film, which you make a trust me. Now I'll be because I would have before chasing say, Uncle Java, I just remember. So could just have a down for crowd. Or by say, I don't know matter doesn't hear me. About come facing me nowadays. I hope it's him and Tessa. I said, the man is going to put the but the money and I think perfectly. I don't know, I think I was so the money no more your party. Or by the beginning, I think good Java, but we were how I live what Rafa, or Bama Dobiano. That was Yanija. About a Yako woman. Now, one maybe Abuma. And I said, not going to do with our union. Let's send me about to go for the city. There was a pa. Oh, from so hello. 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 Yeah, good evening. Good evening. Yeah, young quiet. Money. Pacho, Mmrantehene. Aye. Odawuma, me two program no pana, me ya kwa mhene. Sompa 3.1. Me pese me bo me din ame women na me pe wanga sa number menya. Me pachi yo ni me se opa me hia opa. Mate. Your producers number no ofra on sabe kame. Yo. Hello. Yeah, good evening. Good evening, Nana Pacho Moyade. Boko, when you knock us a free. Pacho, every man, because I see I have him. Oh, I have heard him, young boy. What you did, Metaja Pana, Banasano, Candid Mandi Pana. I did tell you, do you just now? I want to move for Pa. Yo, Medase, if you didn't mind him, Chiaropa. Okay. Hello. My name is
Yes, yeah, the news for me. Hey, also what challenge majo. Okay. Me say akwa pa de boni awadi de bon sam kra nya we. Bon sam jira wan on say go no bon say eh wa ma wo sin agu me kra na nya we. Oh. Na sa de we ya we ye. Obey man ko body di na ne picture kra da so. We gi na sie. Wo fan so ba ya o so si me pese me bo me di. You are the better gate na no we dey. E say o de ko di obi ani yesterday. Oh, I was so body di chair na sini ehun di dia. Say don fan ko di obi. Me da se. Di Mmrantehene mo na nkata. Ya ba san atena so. Ya ba san atena so. Ya ba san atena so pa. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, boss. Me team program pa our Mmrantehene program so. You Mmrantehene na ka say. What dey say na ka say free hene? Mmrantehene bi BBC kakra. Yo. Pato kasa yeti o. Me pato mi ti o kasa. Oh. Hello. Hello, Mmrantehene. Yeah. Kaje ti ehun che kwa yi. Me do wada o. Na mo hoye. Boko ho na ka say. Na ye fe me ma me Regina me ka say free yabe. Wabe. Yabe atuma yabe. Hey, ya tia na yabe hine ma me why? Mo te wabe te pa. O se me ba no. Mo baba wa no de wo ya asa wo ma no kure na edi. Eduma wo ye wo se me nka. Papa ba ye awo no ye papa yi. O se wo twa lotu ya ke ho. O pe se wo be bo Mmrantehene bi. Boni di na di awa ye nyantra sam na wadi ye no. Mmrantehene mi se mu bi e wo mu bi ano. Mama yengu. Me da wase. Mo bete part 2 no. Part 2 no na e be ko dito. Sofo dito me mo adwo nwumre madam for no. Hello. Bobo yin bobo. Hey. Bibi. Ahuri. Ebe wa na ni yiri sirro. Na bisi aka fentem frem be ma no. Oh. Obrempon e free ye o tu bo cha me ba ko pa me be pio asa me mo me ka se buru gogo to. Yo. Me da se. Nana. Yeah. Hi, ada badi a ti se me nyao. Yo. Ti ni o ana ma flow pusi da de mu ami nyao. Ti na me nyao de de nana. Mo ma so. Me da se. Nana o ma so na be ma no we ti o ba na pa. Bẹ́ẹ̀ma ló ti fi wọ́n yẹ fraud ẹ̀wọ̀ sẹ́ka àpòlìtì kò ọkọ̀ ṣe bẹ́ẹ̀ma nù. Na ọba náà nso no wọ́n ama n'ani àná hɔ ẹ̀wọ̀ tí o bẹ́ẹ̀ma ọkọ̀ wà lẹ́nu nù. Wọ́n ti sáná ká adi na kó na busu yẹ fiyà nkata mpo na kó wọ́n na busu yẹ pẹ́yìn na nkata. Àná nso ẹ̀fọ́ di ẹ̀dín di ẹ̀wọ̀ tó yàrá. Ọba yàrá. Ó di ẹ̀mú ní tàbí ní. Ni dia dia wanyale. Dia waktu wanyale. Karena pamencia hotel pame. Yo. So pamflo no eti. Mecia na. Bye. Esre. Mama bi toto kokko wo esre so. Sa na efe no esre. Yo chat ni. Hello. Yeah. Man 88. Yeah. Oh, because Mr. Banks. Yes, social driver. Yeah. Not saying the man here, the one I do crowd. It's the phone. For your phone, I just made us a pa. Bye. Ebusan for Mama Mentia Mmrantehene in the France and back. When ye ne papa nimpon at the form. Nana K. Jumo. It didn't amount for the friend partner Abdul Fattah. One crying where you see you NKD Constructions. Ne papa openina kwesi apiaji otia se na man for friend no ejapia we free mu ya ejapia madam rifo na Abdul Fattah also yema yakopa 93.1 wa mama saka krata se impobi na mobeye yi no brinidra obehumanim 6 August
Kubi human ni mo hopa. Okay. Abusafo ye di dwumadie no ba na wie ye na kwata no 21st clinic ya no kuta sciatica duru obie nim akoda nim panyini nim akoda o se ye frumu kura nim se sciatica duru de 21st clinic everywhere ya mo branch bono omutimi sa sciatica aso panti na moto ase afa onan kokuma kosi 19 ebekiri mu ahwe ho abusafo wona sciatica de wona to fom kura sore wire kire sisi wuyi kuntum fiatia ewo mono no so enti bomodena na sciatica problem bia kwadan 21st clinic and that's all so betwa de pepepe de twa de pe preko asem de na asem ko the branches ne be 18 ewo Ghana ha ebini kumase ase yehwa overseas junction Alpha Radio ha Anuachi Council Quarters, Court Johnson, Obuase, and Kokwata Neata, Stadium Main Gate, and Ankrasu easily gone, American House. Number 0540 311 311 0540 311 311. Okay. Yeah, sorry. I'm a Love Chapel International with Reverend Obed Boachi Yadom. Obededom hour. Yeah, now so Bema also or the radio asem ebe good ya kan nyina so Obededom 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 kama na yefe yo so for bed when wabo for mamu nyina akwaba already some pa isabusu a motogu asasi so amen sani etie bia do ye nyame ba no obetemo asebase na odi ayadwuma okay abuja for makramon na medicity anama so for boati yadom so one microphone traso bye bye hallelujah amen.